4 994 0598 994 994. Sompa 90.7. Yɛkɔfa da wobɔ nkrataa mu nsɛm no yɛaba bɛtɔ dwa, online portals, nsɛm a ɛfɛfa hɔ baabi a yɛde ne nyinaa abrɛ wo ɛwɔ ɛyɛ Sompa 106.5 Accra. Na saa berɛ deɛ, yɛaba yɛn nso so yɛdie mu ɛwɔ Sompa 90.7 ɛwɔ Nkransa. Ɛno nti yɛbie line no ɛde ato mu ɛwɔ ha. Wobɛtumi afrɛ na deɛ ɛbɛtɔ odwa no nyinaa woatumi akyerɛ w'adwene de afa ho. 0598 994 994, 0598 994 994. Wofra na wo nso wode w'adwenkyerɛ atumi aba. Bɛrima, akɔ aba. Ya na apɔ mu te sɛn? Ok, me nso so me deɛ yɛ paa. Ne deɛ mete apɔ, ɛbɛyɛ ne dɛn, biribiaa yɛ kama. Baba, memfa happy birthday ɛmfa ma Owusu Gyew Amos, Owusu Gyew Amos, Gaso filling station manager no dodo afɛ no ɔga ɔga. Gaso obi sɛ tena. Papa Toos na ɛka yɛ tena ale toos nim no wɔn. O nim no. Sɛ tena deɛ, yɛn nyinaa yɛnim no. Saa babele mi nim no. Wo na wonim no, nti na wakɔ akɔhwehwɛ no. 0598994994. Yɛbi yɛ lines na to wobɛtumi afrɛ no so de wode aba. Yɛmfa ɔfrɛ ne ɔdi kan. Hello, good morning. Good morning, adwuma. Me nua, wo din ne baabi afrɛ fi? Adwuma, mfrɛfrɛ Nkranza. Ok, pakyɛ ma yɛntie o. Adwuma, ma menkyia bebree na memfa ho kwan wei ka nkyerɛ sɛ ɛnnɛ yɛ wo nua kum ne birthday. Okay, wow, yɛma happy birthday paa. Adwuma, question a ɛwɔ mu ne sɛ yɛnim sɛ Ghana deɛ, yɛto aba de pɛ mpuntuo, yɛto aba pɛ nsakyerɛeɛ. Ɛnti Nyankopɔn adɔm a dɔla yi ba fam kakra nkakra yi, ɛno na naano abusu akanfoɔ yi spare part dealers yi kɛn sɛ ɔmo pɛ sɛ nneɛma boɔ nso ɛbɛbɛ fam. Ɛba saa, me ho bɛhanhan me wosɔ ntwa kwan kɔ Kintampo, yɛntwa kwan kɔ Tekyiman. Nti megye di sɛ berɛ a sɛsi a wohwɛ sɛ the system no da din na yɛnte sɛ adeɛ bɛkye wokɔ a nneɛma bɔ kɔ soro, adeɛ bɛkye wokɔ a nneɛma bɔ kɔ so mmom na yɛ stable na ɛte gradually gradually bɛ fam yi deɛ, adwuma no, Nyankopɔn na ɛda n'ase. Ghana resetting agenda, John Dramani Mahama, His Excellence, wɔka ho asɛm no, I hope sɛ ɛno na egu so yi, na megye di sɛ surely Nkranza ne Ghana bɛkra bɛhwɛ. Me nua, meda ase bebree, me nkɔ na bi mmra. Ok, yɛso yɛda ase. 0598994994. Wofra na wo so wode wo deɛ aba abɛka ho ɛwɔ dwumadie mu aha. Nti Unity, alright, so biara no, ɔmo ɛbɛkɔ. In fact, MC koraa kaa sɛ bɔɔso no koraa ɛmma no pressure. Ɔmo mpanimfoɔ no koraa na ɔmo ani abere ba no pressure sɛ ɔmo nyɛ na ɔmo mmra. Yɛmfa obi wɔ ahoma no so. Hello, good morning. Hello, good morning. Me nua, odi ne baabi afefe? Ɔmo kɛkɛ fi Bɔnti, ɛfɛ Bɔnti. Yo, ma nti mpakyɛw, ɛyi radio no ɛ ɛ ɛma yi feedback a ɛnyɛ koraa, nti twe ho fi radio no sɛ information center nso a. Ɛyɛ. Ayɛ, Nyame adom, ɛyɛ. Okay, yɛrɛ ma se. Asɛre yɛn te wo nka, ne wanya ahoɔden ɛbɛ Nyame ase. Na deɛ ɔwɔ ni, esi a ɔmampanin deɛ ɔmama ɔbrɛ nneɛma ase no, ɔpɛ sɛ bi tu Ghanafoɔ nyinaa fo sɛ ɛnso yɛma yɛn ani mmra yɛn ho so na yɛnhwɛ nyɛ sie Nyankopɔn mmoa yɛn ma biribiara mmra fam nya asomdwoeɛ no. Ɛdam ase. Ok, yɛso yɛda ase paa. 0598994994. Wofra na wo so wode wo deɛ ba. Nyinaa yɛ tie so mpa. Ɛhɛn. Nti yɛgu so a yɛfa course no, nti sɛdeɛ mekaeɛ no ara no, Honorable MC yɛwura Godfred Dapaa de to dwa sɛ boss no, DVLA boss no koraa ɛna ɛna to so de ato Facebook no. Nti wo a wohwɛ yɛn Facebook no anaa wo a wongyina nkɔ Facebook no, kɔ Sompa 90.7, wɔde ato ɛhɔ. Am sɛ sise koraa no, ɔmo awie painting no o. Almost done adwuma. Almost done. Ah, sɛ nam kɔkɔɔ hɔ ne ɔmo de ɔmo ayi na teta teta hɔ DVLA ɛfɛ ɛfɛ ɛfɛ. Am sɛ ɔmo awie koraa ne sɛ ɔmo awie aha. Nti wo a wohwɛ yɛn no anaasɛ wobɛtumi akɔ Facebook, deɛ yɛka nyinaa ɛwɔ hɔ. Kɔ Facebook a, DVLA office no, almost done. ɛɛ wobɛtumi ahwɛ wɔ hɔ. Nti ɔse bɔɔso no koraa na ɛma ɔmo pressure. Sɛ wate ase. In fact, ɛɛ Wukuada yɛma yi nkɔ so ebedi ho nkɔmɔ yie paa because kɔ Kintampo, Atebubu ne adeade nyinaa ɔmo wɔ office no bi wɔ hɔ. Mekae sɛ edwom hɔ no, New Market hɔ, ma Madam Harriet ɛkɔ kɔgye ɛdan no baako sɛ nka ɔde yɛ a ɔmo no nso mpanimfoɔ ba ɛho ne adeade nyinaa, but ɛno no deɛ ɔmo antumi amma amma ɛmhyɛ ase. Na yɛbɛsrɛ sɛ wei deɛ ɔmo ahyɛ ase ɛnkɔyɛ te sɛ baako no, wobɛhwɛ na ɛno nso yɛ ba yɛ ba na ntumi amma, because Nkoransa nyɛ kuro ketewa. Sɛ ɔbɛkae a, 2000 2020 2021 hɔ baabi ba no na DVLA foɔ ɔmo ba ha ɛbɛ renew amanfoɔ license ma ɔmo. Ebi wɔ ha na ɔmo ba, ɔmo tena police station hɔ. Sɛ ɔbɛka saa asɛm yi a ha nti ɛtoatoa so a ɛduru mmerɛ bi no, me koraa me ne ɔmo kasa wɔ radio so ɛma ɔmo kaa sɛ ɔmo ba number a ɔmo hwehwɛ no, ɔmo nsa nka. Nti ɔmo ba asɛ na ɛyɛ a ɛma me koraa mbisa ɔmo sɛ ɛnyɛ number asɛm, because wokɔ Kintampɔ a, wontumi nka nkyerɛ me sɛ Kintampɔ ɛso kyɛn Nkoransa. Sɛ wate ase, number of cars a ɛwɔ kurom a deɛ ɛfiri ha kɔ Takyiman ne Nkran mu ne Kumase ne neɛ ɛkeka ho no, meyɛ sure sɛ ɛmove dodoɔ no kyɛn Kintampɔ. Sɛ wate ase, nti me yɛmpɛ sɛ wei no so ba bɛyɛ te sɛ baako no bi. Yɛ adwuma akorɛ. Wakɔ akɔhwɛ. Ɔwɔ adwuma ma yɛnkyɛ anɔpɛ, yɛnkyɛ atiefoɔ nyinaa na yɛnkyɛ obi biara fi deda so mpa 90.7 FM dwumadi no yɛ Facebook. Nti sɛdeɛ papa to so de DVLA foɔ dan yɛato so kama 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 yi, woba Facebook hɔ a, wobɛhu sɛ biribi ayɛ kama ɛwɔ hɔ. Adwuma, meda ase. Na ɛno na mefa a wɔkɔhwɛ dan no, na dan no sɛdeɛ wɔn sɛ paint na wɔn ayɛ design no, wotumi sɛ, oh, biribi ayɛ kama. Adwuma, wɔn paint no kama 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 kama. Sisi wei no yɛ paint awie, meyɛ sure sɛ mu adwuma koraa na yɛ sɛ wɔn yɛ no koraa no, meyɛ sure sɛ wɔn ayɛ adwuma no. Sɛ wɔn nwie koraa na metuma ka sɛ ɛka kakra no, wɔn ayɛ dɛ wɔn awie. Minwura inside hɔ pɔtee deɛ, but mɛyɛ sure sɛ bi a inside hɔ adwuma koraa na ebi a wɔn awie. Nti esia na search of leadership a ayɛ MC a His Excellency yi ne maa yɛ no, wotumi sɛ n'ani abere a ɔpɛ sɛ ɔboa na Nkoranzaman yɛ mpuntuo ne den ɛkɔ anim, because woyɛ kuro kakraka te sɛ Nkoranza na sɛ kuro kakraka te sɛ Nkoranza na sɛ yɛ yɛ kɔ obi kɔ pɛ license a, obi kɔ ne car papers awu na sɛ ɔsɛ tu car kɔ Takyiman a, ɛno koraa so yɛ asɛm foforɔ. Adwuma, nti sɛ biribi sɛ yaba na sɛ leadership like MC na wadi anim na sɛ biribi sɛ na ayɛ dɛn aba a, ɛyɛ ade pa, because adeɛ wɔ deɛ menim sɛ aba no, Nkoranzafoɔ nyinaa ni bɛgye, especially wɔn a wɔn use cars no ɛna motos no. Obiara ni bɛgye sɛ DVLA for office ɛyɛ dɛn aba Nkoranza, because adwuma wɔbɛyɛ sɛ kɔ Kintampɔ ayɛ adwuma no nyinaa na yɛaka ne sɛ nea aka ayɛ adwuma no nyinaa na yɛaka ne sɛ nea aka Nkoranzaman nyinaa yɛbɛhu sɛ ade no ba paint awie no, nipa wo ma bɛyɛ adwuma, obi akɔ akɔyɛ ne road test, akɔgyina license ama biribi ayɛ adwuma kama. Ɛno na yɛ dɛn yɛ sɛ yɛhwehwɛ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛbɛsrɛ no aboa MC sɛ anamɔ no a watu no. Nti ɛna toast koraa twem adwene si biribi so. Wotɔ car na wopɛ number plate a, ɛnyɛ afei na anyɛ afei na wokɔ Takyiman. Nkran yɛ ne nyinaa wobɛyɛ no ha yi a, road worthy, income tax, biribiara, insurance. Insurance, biribiara wobɛnya no ɛsɛ. Nti wei de yɛ ade pa paa, yɛ ade pa. License ka ho. Wopɛ license a, wopɛ license a, wopɛ license a, sɛ nka akɔ Takyiman, but wofa wote Nkran na ha yɛn bia no pɛ, wopɛ license a, wobɛnya bi. Nti mede wei na wɔde aba no deɛ, yɛbɛsrɛ wɔn abo MC wɔadi anim ama ade no ayɛ mu adi mu kama, bɛnwie no asomdwe kwan so na yɛhu sɛ ade no yɛ dɛn ɛyɛ adwuma. Ɛma no nkɔyɛ sɛ ba paint bi ayɛ dɛn asi hɔnom na yɛbɛhu na nipa nim na afei a yɛbɛ no akɔyɛ atesɛ atesɛ yɛbɛ ba no agye kana. But wei no deɛ, anim anim yɛ a bɛmie na yɛhu sɛ ampa bɛde wɔse ayɛ ɔdɛn ayɛ ɔyɔ na yɛhu sɛ ade no yɛ dɛn ɛyɛ adwuma na Nkoranzaman atwe akyɛ adeɛ wei ɛyɛ Nkoranzaman nyinaa ni so ade hunu sɛ yɛbɛnya DVLA office wɔ dɛn ɛwɔ kurom ase. Nti nnɛ deɛ ahaba aba no so deɛ, yɛn nyinaa yɛbɛsom na yɛn nyinaa deɛ yɛ adwuma na yɛn ho sɛ sɛ deɛ yɛade yɛn ho afitakyima saa DVLA nsa na fa kaa kɔ ha ɛna kɔ Kentampɔ na yɛsie no ne nyinaa no to atwa ɛnam seesei deɛ bi aba Nkoranza. Nti yɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ Wode wo kura yɛbɛdi nkɔmmɔ bebree. Senate office sɛ senate no brada brada nko ara na ɔmo ba ɛwɔ baabi a Nkoranza water supply system wɔ no, brada brada nko ara. Afei GRA office at least. Yɛnya baabi a wotua ayi toɔ na ɛnyɛ kɛse. Yɛnim sɛ regional one wɔ Techiman, but ɛsɛ at least yɛnya GRA office a toɔ nketenkete bi a ɛsɛ wotua. Nya afei na ayi normally a wɔn ba deɛ, ebi wɔ a wɔn ba bɛdan kaa na wɔn bɛgyegye ne ade ade, but yɛnya office kumaa bi na sɛ bi a bi ne na wokɔ hɔ kotua, ɛno nso yɛ. Ɛna adwuma meka baabi a nkwa no yɛnyina duro ne kwan sɛ nka biribiaa ni a. Akɔ bɛ sɛ second capital. Na yɛkɔ Techiman o. Second capital paa. Biribiaa na Techiman, biribiaa na Techiman ɔho. Nti wei no adwuma ɛyɛ paa sɛ saa noma wei na da ɛtumi aba, ɛbɛboa yɛ ama yɛakɔ ne aba with cars, yɛkɔtwa road worthy na yɛkɔyɛ license, yɛkɔyɛ, yɛkɔgye number plate ne nyinaa no so yɛ dɛ yɛbɛtwa, because ɔfa yi a do traffic a wobu careful na wakɔ wokɔ tena ase mu di mu nkɔmmɔ bi bɛtwa wade ama ɔkama na wode kɔ ɔhunu. Mate. Nti yɛbɛkɔ akɔfa tip off no. Yɛba a, wonim sɛ unit committee abatoɔ no, assembly members and then the unit committee abatoɔ no ɛbɛ awieɛ no, am sɛ protest anaasɛ mɛnka sɛ akasakasa kakra aba ho. Aba ho, especially unit committee no. Deɛ ɛkɔ soɔ ne sɛ unit committee nso ɔmoyɛ five. Yɛsɛ yɛnhyia wɔ ha na yɛnkɔto aba na yɛnhwɛ deɛ ɔbɛyɛ chairman, yɛnhwɛ deɛ ɔbɛyɛ wei, ɔbɛyɛ wei, ɔbɛyɛ wei. Nti yɛpɛ sɛ yɛne Electoral Commission boss no wie a, na ɔmo ato aba ayi chairman, na ɔmo ayi chairman, na ɔmo ayi secretary ɛne nea ɛkeka ɛka ho. But ntiaseɛ no asɛ nhyɛ da nyɛ clear, nti ɛkɔ ba a, ɛno so yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no na wakyerɛkyerɛ mu sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa wantwiwantwi bi ama, especially ɔmo si New Town, ɔmo si deɛ ɛkɔ so paa ɛwɔ hɔ no sɛ ɔmo bɛhyia. I hope sɛ ɛnyɛ hɔ nko a, ɛbɛyɛ baabi bebree a saa deɛ no ɛkɔ so. Nti yɛ yɛ yɛbɛma Electoral Commission papa no akyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa mmara no ka sɛn sɛ wate asɛ mmara no deɛn na ɛka, Electoral Commission foɔ mmara no ɛka sɛn, na wakyerɛkyerɛ mu. Over the weekend nso so yɛte sɛ Ghana Immigration Service foɔ akye nkɔlaa 2250, na asɛm no nyinaa ne sɛ sɛ wokɔ Kumase ne Accra nansi sɛ wokɔtwa ho Accra yi, menim sɛ wohu bi a ɔn sɛ nkoraa na ɔmo gyinagyina kwan no ho no, duru hɔ a na ɔmo asɔ sisi, ɔmo asɔ ata na ɔmo atwe na ɔmo srɛsrɛ, ɔmo pɛ sika. Ɔmo wɔ Kumase ne Accra papa, menim Takoradi mu ne deɛ akeka no sɛ ɔmo wɔ hɔ a. First no ɛstarteɛ no na yɛ nkakra nkakra na yɛ increase na yɛ increase ɔmo ara no asɛ ɔmo kɔ, ebi kɔ na ebi aba ne ade ade. Sisi ewuduru Accra ne Kumase a, nya asɛm ketewa, ɔmo gyinagyina hɔ saa, woduru hɔ na yɛasɔ w'ataadeɛ mu. Na immigration foɔ akye nipa dodoɔ more than 2000 a sɛ yɛbɛdi pɔtoɔ mu akɔ ɔmo kurom mu ne ade ade. I hope sɛ ɛyɛ ade papa. Hɛ, I'm telling you sɛ wonim sɛ saa nkoraa no ɛne ɔmo awofoɔ no ɛyɛ business, obi so business. Na wonim awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ebi kɔfa saa nkɔfoɔ yi a otumi de ne nsa ɛto boɔ so anaa dua so ne wɔtwa. Otwa a na wayɛ nsasini, ebi tumi bu ebi nan mu na wayɛ apakye, nti aha wayɛ yarefoɔ prɛko pɛ anaa wadi dɛm. Nti wo no Ghanafoɔ so deɛ, wonim sɛ yɛyɛ meyɛ yɛ hummɔborɔfoɔ, nti sɛ obi gyina kwan no srɛ adeɛ na ne nsa atwa a, sɛ wobɛma no bi. In fact, wokuta 50 cedis koraa ha, wobɛkyɛm ama 25. Nti business amanfoɔ yɛ no, ɔmo di fa so edi ewu sɛ obenya ne ho, nti na watwa obi nsa ma na ayɛ nsasini, because sɛ Ghana ni hu sɛ obi nsa yɛ sini a, ɔbɛma no biribi anaa ɔbɛma no sika. Business amanfoɔ yɛ no. Wow, adwuma, nice topic. Yɛnkɔfa. Yɛnkɔfa ɛyi ɛɛ ɛɛ tip off no mmra. Yɛba a, yɛbɛtoa so. Aha yɛ Sompa 90.7, yɛkɔ aba. This is the days of our better sacrifice. Been there. Women's Premier League is back again. This is the days of Asamoah Gyan. It's been there. It's been there. Ghana Premier League is back again. This is the days of Ishmael Addo. It's been there. It's been there. Division One League is back again. This This is our own. Let's cherish our own Ghana Premier League no. Ɛnsa mfa ne ntoma pa ɛmfa mfira. Adehyema ama yɛma mo nyinaa mo akye. Ne yɛnsa ma mo akɔ aba. Aha yɛ Sompa 106.5 FM. Sompa 106.5 FM. Wonim sɛ yɛtena ase anɔpa sɛ na sɛ tirinwi no egu so sɛ no ana sɛ yɛkɔ no gya so gya so, nyɛ asɛm ketewa ma ɛnna yɛmfa nyɛ akwadworɔ kora san sɛ nsuo no agugu. Enti wo a mo ani ammere saa no a, kyɛ sɛ ɛbɛka wahyɛ dɛ muhu saa ɛma wontumi kora nsɔre na wonkɔ nkɔyɛ adwuma no. Yɛmfa seda piesie ɛmfa ma news team no san sɛ wɔn bɔ adwuma yie papaapa. Mepatɔ no nso no abɔ apa wo minute no 46 na wonya dɔm barima bi no wɔbɔ wo kyi dɔm te sɛ deɛ Secure Sanitary Pad, Secure Sanitary Pad. Ɛna nɔpɛ wɔbɔ me kyi dɔm no a, kyɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa ma koraa no. Yɛkɔ amana no nso a, mepatɔ hyɛ no nso sɛ Ahomeka Heat Patch no, wɔno na ɛbɛtumi de yɛtuo no. Afei amana no nsɛm no yɛtumi akɔ akɔfa no kama ɛnso atumi de abrɛ no. Nɛ nyɛ me nkoa na menam, enti yɛkɔ amanane a wɔbɛte so na Nigeria under 20 bɔɔbɔkuo no, wɔn ne Egypt under 20 ɛna tumi si akan ɛwɔ Africa Cup of Nations under 20 tournament no mu. Na mepatɔ ma memfa nto anim sɛ after the game no, Nigeria under 20 ɛhyɛ 4 ɛma Egypt ɛba bɛkyi mu baako pa. Sɛ ebire no, the bronze medal no, Nigeria bɔɔbɔkuo no ɛnso atumi agyeɛ. Na the final game no, South Africa ɛne Morocco ɛna tumi kɔsi akan. Wonim sɛ South Africa ɛhyɛ 1 ɛma Morocco ɛntumi ante bi. Enti after the tournament no, mepatɔ ma memfa nto anim sɛ South Africa ɛna ɛyɛ the champions ɛwɔ Africa ɛyɛ under 20 tournament a ɛtumi kɔ soɔ ɛwɔ Egypt no mu o. Enti sɛ ebire no, South Africa ɛna gold medal no tumi kɔde ma wɔnom, Morocco ekita silver medal, ɛna Nigeria under 20 boboko no, wɔn nso nya bronze medal. Ɛno ne kakra yɛ firi wɔ ba. Na ma yɛmfa ntom sɛ aberanteɛ a ne din ɛne Tyron Smith, wɔno ɛna nye the best player of the competition a na no ne kakra yɛ firi wɔ ba. Wobɔ wura mu wɔ goalkeeper of the competition a, mepatɔ ma memfa nto anim sɛ ɛkɔ de ma aberanteɛ a ne din ɛne Fletcher Lowe. Wɔno esi kan anaasɛ wɔdam ɛde ma South Africa bɔbkuo no a, ɛne kakra yɛ firi wɔ ba. Wonim sɛ top scorer no, mepatɔ ma memfa nto anim sɛ Momo Kamara, wɔno ɛna tumi nyaeɛ. Sierra Leone ɛwɔ no na kyɛ sɛ wɔsi no kan ɛde ma wɔnom. Na ma memfa nto anim sɛ fair play team award no nso tumi kɔ de ma Morocco a, ɛno ne kakra yɛ firi wɔ. Now yɛmbɔ nwura mu wɔ the Ghana football ni mu a, na sɛ Ghana Premier League no, wonim sɛ games ahodoɔ pii no a over the weekend no, mepatɔ ma memfa nto anim sɛ tumi tɔ dwa, Accra Lions tena fie ɛto nsa de frɛ Aduana Stars. After the game no, eight goals tumi pie firi mu baeɛ. Accra Lions hyɛ 5, Aduana Stars ba bɛkyi mu 3. Ɛno no kakra yɛ firi wɔ ba. Wonim sɛ Dreams FC kɔ away ɛne korɔ bea kɔsi Asante Kɔtɔkɔ ɛnso tumi kɔ kɔsi akan ɛma after the game no, Kɔtɔkɔ hyɛ 4, Dreams FC atumi bɛkyi mu baako pa. Na no no kakra yɛ firi wɔ ba. Brekum Chelsea ɛne Hearts of Oak atumi kɔsi akan. Wonim sɛ Brekum Chelsea wɔn antumi amfa kɔtɔ anyɛ nkwan, wɔn mo tena fie yɛn hwɛ han ma Hearts of Oak ba bɛhyɛ wɔn mo baako a wɔntumi ante bie. Na Basake Holy Stars nso, wɔn ne House of Lions ɛna etumi kɔsi aka ma after the game no, obi antumi amfa ball anto ne yɔnko deɛ mu. Ma memfa nto anim sɛ Karela United, wɔn mo bɔ wɔn crucial game ɛde tia Medeama Sporting Club a, after the game no, Karela United hyɛ 3, Medeama ɛbɛte mu baako pɛ. Wonim sɛ FC Samatex 1996, wɔne Bechem United ɛnso kɔsi wɔn makan ɛma 3 goals ɛtumi pie firi mu baeɛ. Na ma memfa nto anim sɛ FC Samatex 1996 no, wɔn mo hyɛ 2 ɛma Bechem United ba bɛte mu baako pɛ. Wonim sɛ Young Apostles ɛkɔ away ɛne Vision FC ɛnso tumi kɔsi wɔn makan yi a, kyɛ sɛ after the game no, mepatɔ ma memfa nto anim sɛ Vision FC hyɛ 2, Young Apostles nso antumi ante bi. Na ɛnɛ one crucial game bɛtumi atɔ dwa ɛberɛ a Legon Cities, wɔn mo tena fie na wɔne Nations FC nso atumi asi wɔn makan wɔ hɔnom a, ɛno ne kakra yɛ firi hɔ paa. Na wobɔ wura mu wɔ league table no so a, mepatɔ ma memfa nto anim sɛ sɛi na mu nsɛnsɛm nso ɛnso si bi teɛ. Biribia ne Gold Stars no, mepatɔ wɔn na ɛtɔ peɛ, wɔwɔ 56 points. Nations FC tɔ so mmienu, wɔwɔ 54 points. House of Lions tɔ so mmiɛnsa, wɔwɔ 54 points. Ɛna korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, wɔn tɔ so nan, wɔwɔ 54 points. Hearts of Oak nso, mepatɔ ma memfa nto anim sɛ this season deɛ, nneɛma nhyɛ da nkɔ yie, wɔn na ɛtɔ so num yɛ, wɔ 49 points a, ɛno ne kakra yɛ firi wɔ ba. Na wobɔ wura mu wɔ bottom line no mu a, ma memfa nto anim sɛ saa berɛ no nso Akyerɛman wɔn na So for now, leave me in peace to see the end of the league and the knockout. All what I'm praying for is at least we should either go to top, win the top, or win one. But I prefer the top. Nobody will see two and say 1-1. You understand? So for the position, doesn't matter. What matters now, I'm leading the team, and we have to do with that. Na ɛno akyiri no ana Dreams FC assistant coach, Owura Winfred Domon, wɔn nso de kakra ɛto aso sei. I think it was a very, very tough game. We knew beforehand that Kotoko is going to give us a big challenge because they were fighting the league. And if you look at the situation and you do a comparative analysis, they were more deserved to win this game, to keep chasing their or to better their chances or aspirations of Sompa FM. We also wanted to be in the top four because potential when we did the calculation. Abusua, wɔyɛ kakra yɛ firi hɔ baa ɛwɔ coach ɛfrɛ no sɛ Winfred Domon na kakye na mɛpatwɛ. Wonim sɛ Basake Holy Stars nso ɛne House of Lions atumi kɔsi akama. After the game no, wɔbia ntumi amfa bɔɔl anto ne yɔnko deɛ mu, na ɛno na coach ɛyɛ Bashiru Hayford, wɔno ɛna ɛyɛ head coach ɛde ma House of Lions, wɔno nso nya akonya kasae ɛkyɛ sɛ n'ani agye yie papaapa sɛ after the game no, wɔbia ntumi amfa bɔɔl anto ne yɔnko deɛ mu. Well, I think it's a very tough. We have come to the end and then we stated the point. Like that, then we go and prepare and then we'll see what we do next. Abusua no, kyɛ sɛ ɛno no na ntɛntɛm so no, yɛnkɔ nkurɔfoɔ akurakuro so na yɛmfa amono ne nsɛm kakra ɛnso ntumi ma mɛsom wɔ na mebɔ wɔn kayɛ sɛ Secure sanitary pad no, Secure sanitary pad, ɛno ɛna ɛbɔ yɛ ti dɔm no anɔpa yi a kyɛ sɛ nya asɛm ketewa ma koraa. Wonim sɛ wɔba deɛ ɛwɔ sɛ wotumi secure baabia baabia ɛwɔ sɛ wotumi hwɛ sɛnea ɛbɛyɛ wɔ ahemfie hɔ sɛ kɔba no sɛ wɔbra no so saa no a, wobɛtumi asiesie wo ho na nneɛma nyina da nso atumi akɔ yie, ɛnso atumi de ama wɔ ɛberɛ a yɛbɛkɔ amonɔne na yɛtumi de amonɔne nsɛm no ɛnso atumi aba abɛsom. Nti ɔbaa deɛ yɛsɛ secure ho sane sɛ bosome no so saa no na woanya sanitary pad papa a ɛbɛtumi abɔ ho ban afiri rashes, infections ne nneɛma ahodoɔ mu a ɛkɔba no saa no ɛbɛha adwene. Secure sanitary pad, mepatwo ma memfa nto anim sɛ wokɔ leading shops ahodoɔ mu a, wɔn nsa bɛtumi aka bi. Na sɛ bere no yɛdane yɛn ho tɛw na Nana Safo Kantanka, yes, bɛrima ba no, bɛrima wɔnsi nsuo mu ansa na waham wɔde amono ne ne adefoɔ no tidbit no ɛnso ato adwene no so da ama atiefoɔ no anɔpɛ Ɔsompa 106.5 FM so. Yɛn start wei no, mpanimfoɔ akyi mu a season wei ɛnso ɛdena sɛ ewura wɔ next season CAF Champions League ne CAF Confederations Cup no, ɛno nso ɛtim bɛna wei a wɔn de CAF wei no ɛyɛ CAF Winners' Cup no ɛnso ɛde bɛka no sɛ biribiara nso ɛtim ɛka no. Mpanimfoɔ akyi mu a wɔn a bɛdi kan $25 million ɛnso so ɛna abɛ pocket, wɔn abɛtɔ so mmienu no ɛyɛ 18.5, ɛno ɛtoatoa so ɛbɛn nti wɔyɛ nsa ɛno nso firi Confederation African football mu sɛm ɛde ba no pɛ ɛde wɔn nsɛm ɛtiefoɔ ɛnso ɛwɔ dwuma so na wei fɔ yɛn tuntun sɛ weekend yi na kyɛ sɛ owuram ɛwɔ England na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wei no FA Cup ɛnso ɛtim aso ma Man City ɛne team ɛfɛn sɛ Crystal Palace ɛnso ɛna team kɔde yantam so ɛnti sɛ game bɔ na wei na City ɛnso ayɛ ɛhwɛ haa ɛma Crystal Palace ɛnso no ɛtim ahyɛ mo ɛka baako na bɔ ɛfɛn sɛ ɛbrɛ ɛkyɛ ɛzɛ na bɔ no ofin agyina masa wɔgye bɔ no to ɔne afa so na Man City nipa mɛ sɛ oh na ɔmo atwam sew na ɔte sɛ bɔ no lepa na te sɛ ɛda atɛn na sɛ wei no team ɛfɛn sɛ Crystal Palace so ɛtim ahyɛ Man City ɛka baako a City ɛtim ate. Na after the game no, wonim sɛ owurɛ fɛn sɛ Pep Guardiola ɛsɛla na ɔpanyin no masa ɛnyɛ asɛm ketewa ko na sɛ wei no wɔ sɛ afe bi ɛsan ɔba City no bra ɛnyɛ asɛm ketewa o, wɔapɔ adwuma. Nanso this season deɛ wasa ɔkɔ Trafford na wohwɛ mu a ne seasons no yade ne last season anaasɛ ɛwɔ England no na kyerɛ sɛ yade ɔpanin no ɛnɛɛma nso ɛntumi amfa ama no. Na owurɛ fɛn sɛ na yi Oliver Glasner ɛnso ɛyɛ head coach ɛdema anaasɛ ɔno ɛna gyina mu ɛdema Crystal Palace na ɔpanyin this season ɛyɛ ade a Crystal Palace team no sɛ wɔn wɔtuma follow English anaasɛ English Premier League no, wo follow a yɛade a Crystal Palace team no this season ɔmo yɛ adwuma papa na ɔyɛ the first Australian manager wɔtuma win FA Cup ɛwɔ England anaasɛ outside the Australia. Nti ɛno nso yɛ nsɛm a ɛno nso firi ɔpanyin aso ɛde ba no pɛ ɛde mu nsɛm ɛmɛ ɛtiefo na onim sɛ wei no FA Cup na ɛba aba so no ɛna ɔbɛyɛ fɛn sɛ ɛnɛma ɛsɛn tuma nfɛn afei ɔmo sa kɔ Trafford nso ɔno ɛde anɔpɛ ɛde mu nsɛm ɛmɛ ɛtiefo ɔwɔ adwuma no so na owura mu Portuguese League na abepɔ akyɛw ɛno nso ɛtuma abɔnɛ wiɛ Sporting CP, yes, ɔmo nso ɛtuma adwuma adwuma no kama ɛna ɔmo nso na champions ɛnso wɔ ne sɛ wei no Portuguese League mu anɔpɛ ɛde mu nsɛm ɛma gyina tiefoɔ na owura fɛn sɛ Ernesto Valverde ohun sɛ next season ɔhwɛ abohu Atletico Bilbao ɛnso ɛwɔ Champions League na ɛno na ɔpanyin akasa mi sɛ asɛm ɛbasafo no mo te a ɛnyɛ mo dɛ korakorakorakora no ekyir ma hɛ sɛ wode team ɛfɛn sɛ Athletic Bilbao. qualify de kɔbɔ Champions League a, ɛyɛ anigyesɛm. Na ɛsɛ ɛyɛ anigyesɛm papapapa. Ɛyɛ anigyesɛm kyerɛ sɛ wohwɛ Athletic Bilbao baabi a wɔn team no ɛwɔ na hwɛ Barca ne Madrid a, ɔso wɔ no anigyesɛm te sɛ wɔde Athletic Bilbao ɛbɛgye ɛbɛkɔ wakɔbɔ Champions League dan sɛ ɔde Barca anaasɛ Madrid ɛbɛgye league anaasɛ ɔbɛgye La Liga anaasɛ Champions League. Wei no mene sɛ asɛm sɛ Barca fans ɛne Madrid fans no ɛyɛ ade ɔmo mfra ho gɔ, ɔmo ne ngye asɛm owura fɛn sɛ Ernesto Valverde, yes, ɔpam boadamfo no, ɔmo ne ngye ne nsɛm so. Wei nso anɔpɔ yɛ nsɛm a ɛfi ɔpɛ no aso ade biade mu sɛm yɛ atiefo. Na Harry Kane Edward ɛnso ne na sɛ sɛ at long last ɔno nso atumi agye cap ɛnso ɔno te sɛ wei no na kyɛ sɛ Bundesliga nso tumi bɔ na wie weekend yi na owura fɛn sɛ Harry Kane Edward nso no ɛtumi agye ne ɔna sɛ top scorer ɛnso ɛwɔ na sɛ Bundesliga no wɔn apɛ adum sɛm ɛma agyinatiefo wɔ dwumadi no so. Na mepatɔ wonim sɛ weekend matches no dodoɔ no nso ɛtumi ɛbaa so na kyɛnwura mu ɛnso ɛwɔ Netherlands. Wonim sɛ Netherlands league no ɛno nso abawe PSV Eindhoven, wɔn nso no ɛne champions wɔn apɛ dum sɛ ɛmɛ atiefo. Na leagues na n'ase weekend matches ɛbaa so no sei ɛna esi tiɛ ma yi big ones no ɛfɛnfɛ Athletic Bilbao wɔn ase Athletic Club ɛte fie ɛma team ɛfɛn sɛ ne Atletico Madrid ɛkɔhyɛ no ɛka baako anaasɛ ɛka no maako mmienu mmiɛnsa nnan ɛma wɔn nso ɛntumi ate. Ɛno a Barca obi sɛ Barca ɛyɛ adwuma no kewa nanso wo na Barca first goal na ɛtumi asu no Lamine Yamal nso so no na ɛsɛ boy no yɛ adwuma. Yɛmu wa sɛ wei na Athletic Bilbao anaasɛ Villarreal ɛnso ɛtumi aba abɛtete kan ase Barca 2-1 anaasɛ 3-2 ɛnso ɛhɔ. Na ɛno akyi Real Madrid na kyɛ sɛ Madrid kɔto a Sevilla ɛkɔhyɛ no ɛka mmienu a wɔn nso ɛntumi ante. Wei nso yɛ results a ne ɛnso firi na kyɛ sɛ wei no yɛ La Liga mu nsɛm anapɛ ɛde mu nsɛm ɛma ɛnatiefo. Serie A nso so no, Juventus ɛkɔhyɛ 2 ɛma Lazio anaasɛ wei no ɛyɛ Inter. Inter hyɛ 2 ɛma Lazio ɛhyɛ 2, Juve ɛhyɛ 2 ɛma Udinese nso no ɛntumi akyɛ. Ɛno akyi AS Roma ɛhyɛ 3 ɛma AC Milan, inform AC Milan ɛsɛ sɛ afei no wɔn sɛ ɛnɛma ɛntumi ahɛ no atentam sɛ ɛna kyerɛ AC ɛnso kyerɛ kɛne baako no na bere no hyɛ wuram ɛnso ibe na sɛ yɛn wrap up na dwumadi aka no ɛnso ɛntumi ɔmɛto ase Friday no na kyerɛ sɛ ɛwɔde ɛ Chelsea akyi mo awi twɛ mo ɛka baako na saa game no ɛna owurɛ fɛn sɛ Johan Cruyff anaasɛ Sir Jim Ratcliffe ɛnso kyerɛ mu a ɔtɛ sosom daeɛ o ahwɛ a na ɔpɛne ɛfɛn sɛ Ruben Amorim ɛnso so no ɛtumi agya Man U team no ɛnso so ɛhɔ ɛda kwan no a results ɛbaeɛ no na kyerɛ sɛ ne Everton ɛhyɛ 2 ɛma Southampton nso so ɛntumi ate. West Ham ɛde fie ma Nottingham Forest nso kotwa mɛka mmienu ɛma wɔn ti bɛka no baako. Results no asɛ nsɛm no deɛ ɛdɔɔso na so ɛbrɛ ne ntina fɛnsi na dwumadi aka so anaasɛ preaching ɛnso ɛntumi ɛmra mɛtoa so. Ahomeka Heat Patch ɛna mekamfo de ama ɛna no pɛ yi ɛ baabi a wɔte meka firi biara no so ho wei no wokɔ a na wagye wo deɛ deɛ kyɛn sɛ sɛ wo ti ɛna ɛyɛ wo ya, wo kyɛpe, wo sisi, wabati ka anaasɛ wati ka sɛ wabati na ɛyɛ wo ya ho bɛ na baabi a ɛyɛ biara no wo deɛ pepa so sima no num na watumi ada to fi sima no mu kɔ ne du so no wobɛhu sɛ ɛbɛbɔ wa ɛdwo wo ya na kyerɛ yaw no ɛkɔ. Nti mesrɛ woyɛ maame mu a motɔn nneɛma wɔ dwom ɛne nnuanom a drivers foɔ no ne mu a moyɛ adwuma a motena ase kyɛ no, mekamfo Ahomeka Patch anaasɛ Heat Patch ɛna mekamfo nso ɛda ma ɔna no pɛ 0599 0599 802 297 na sɛ mpanimfoɔ nso ade so yɛmfa agorɔ mu nsɛm no ɛmfa nsi memedin ɛde Safo Kantanka no pɛ mene me nua baa Akosua. Agye wakɔdeɛ boate. Nti yɛkɔ. Na adɛ na nante mu style bi a aba foforɔ no no a ɛna wo nante a na wakyɛ sisi wo sugar. Sɛ wonim yare a ɛnenam me nipadua mu a, anka awie wonyɛ me werɛfo koraa. Oh, sorry, yɛhwɛ deɛ mfa nsiri nipa. Menim. Ɛnneɛ tie, meyare ankasa. Oh. Kakra na ananse akye me. M'akyi nkasɛe, asɛ mu rebu. Ade wonni Lawson Herbal Mixture wɔ fie? Lawson Herbal Mixture, ɛnneɛ wɔ adwumayɛ paa. Ɛfiri sɛ, sɛ me malaria no ka ne ho a. Wonim, akyinnyeɛ sei na Lawson Herbal Mixture nso di so nkonim no o. Honam ya paa. Obi wɔ hɔnom a bi a womia no koraa a wɔnte hwee, nso akyire no na ɛyɛ no ya. Afei malaria, kooko, afikyikuro mu amanehunu, w'apɔ nso taa yɛ wo ya. Ɛ, me, ɛdeɛn? Ɛyɛ a na me ntini mu taa twe me paa na sɛdeɛ ɛ, me kotodwe ahono bi saa no. Ɛ, me nso de bankye a mobɔ ngu mu a, Lawson Herbal Mixture ɛbɛte ne tam a ho atɔ wo koraa. Ɛneɛ sɛ Lawson Herbal Mixture ma me ho tɔ me deɛ a, mɛ. Da wo ase na wei no ɛnyɛ sika na mede bɛda wo ase. Oh, na kyerɛ sɛ in kind. Ee, wo no no. Ha, wɔtwe berɛ me nya. Mekɔpɛ bi abrɛ wo sɛsi a. Ɛwɔ pharmacy, chemical na herbal shop biara ɛbɛn me. Frɛ 0248 619 999. Ɛna 0242 133 577. Lawson Herbal Mixture deɛ, ɛho naaseɛ ɛyɛ in kind. Nkoranza MAA Junior High School, Old Jusek, anya 50 years. Hooray! Celebrating 50 years of excellence in education. Nkoranza MAA Junior High School, Old Jusec, ɛfiri tete, atete aberempɔn ne adehyeɛ 50 years ni, ɛnyɛ easy. Wei nti, Monday 26 May 2025, yɛrekɔ floating, yɛde dede bɛfa NKZ Street no so baabiara. Tuesday 27 May 2025, mobɛte yɛn nka ɛwɔ radio station biara so. Wednesday 28 May 2025, yɛyɛ general cleaning. Na nadeɛ kye Thursday 29 May 2025 na ɛyɛ homecoming ɛne internal games. Friday 30th May 2025, yɛrebɔ dwa afrɛ dɔm, ɛyɛ Grand Durbar ɛwɔ Old Jusec hɔ a. Yɛne suadehunu ne sɛ yɛbɛsiesie sukuu adan a asɛe no na yɛsi seven seater toilet ɛne changing room. Yɛwie a, na yɛayɛ computer lab no nso so yie ama yɛn mma yi. Wei nti, Nkransaman wura Nana Kwame Bafo ɔtɔ so nan ɛne Nana Sapɔma a ɔtɔ so mmienu, Nkoranza Hemaa, ɛde wɔn sunsum ɛta akyire. Dr. Nick Danso Agyei ɛyɛ chairman, Mr. James Kwaku Boateng ɛyɛ main speaker. Guest speakers: Honorable Emmanuel Kwadwo Agyekum, MP, Nkoranza South, Honorable Godfred Dapa, MCE, Nkoranza South, Honorable Charles Konadu Yiadom, former MP, Nkoranza South, Honorable Kwame Ampofo Twumasi, former MP, Nkoranza South, Honorable Daniel Oredu, former MCE, Nkoranza South, Honorable Diana Atakisiwa, former MCE, Nkoranza South, ɛna Honorable Stella Amoatima, former MCE, Nkoranza South. Special guest: Nana Charles Ba, Sanahene Nkoranza, Nana Dabrɛkyei Ɔkatakyie Maafo, Dɔma Akorasohene, General Manager ɛwɔ Victory Presby Cooperative Credit Union, Nkoranza, ɛna Director ɛwɔ Kalakuta Foundation School Complex, Techiman, Mrs. Harriet Ɔpɔn Kyerɛmanten, ɛna Mr. Owusu Benjamin, Benok Phones, Nkoranza MAA Junior High School Headmaster, staff, SMC leaders, PTA leaders, ɛne students ne nyinaa ɛɛto nsa afrɛ old students ɛne mo a Nyame ahyira mo sɛ mommɛboa na dwumadie yi ɛnyɛ krabɛhwɛ. Dwumadie nyinaa, Madam Teresa Kpegbu, Municipal Director of Education, Nkoranza South Directorate, ɛna esi ne nan so. Nkoranza MAA Junior High School, Old Jusec at 50, celebrating 50 years of excellence in education. Holy, holy is the Lord Almighty. Ah, Brian, mahu ama m'ani agye paa. Me nua, meda wase. Na yɛmfa aseda ɛma Otwedi Ampon a ɔnam Adom Dandy Natural Herbal Clinic nnupa so ɛna agye me nkwa. Adom Dandy Natural Herbal nnupa yi ebi ne Dandy Plus a ɛyɛ immune booster, Dandy Plus mixture ɛyɛ blood boost, obi a ɔpɛ sɛ ne mogya no ɛkɔ soro, Dandy Multi mixture a ɛyɛ general body pains, obi a honam nyinaa ɛyɛ ɔya, titiriw wo sisi ɛna ɛyɛ ɔya a wohia ɛyɛ Dandy Multi mixture aduro yi ebi. Dandy Herbal mixture, ɛno nso ɛma mogya no yɛ n'adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata pɛpɛɛpɛ. Dandy Plus drink ɛndeɛ, obi a efi ɛwɔ nipadua no mu no, esiesie no na nipadua no atumi anya n'ahoɔden. Dandy Antibacteria, ɛna obi a wanya infections biara nso so no, waduro ɛyɛ Dandy Antibacteria aduro yi. Afei Dandy capsules, obi a osisi yɛ ɔya, obi a wanya stroke, obi a wɔwɔ hepatitis B anaasɛ C, obi a wanya prostate, wo a wɔ hypertension, diabetes, waduro paa ɛyɛ Dandy capsules na atumi atu aseɛ ɛde ama wo. Saa ndupa yi ɛna agye me nkwa ma nnɛ yi medi ho adanseɛ ɛkyerɛ amansan nyinaa. Adom Dandy Natural Herbal Clinic nnupa yi ɛna mekamfo ma ɔdasani biara. Wɔ Takyiman, wobɛhu Adom Dandy Natural Herbal Clinic. Wɔn akyira kwan ɛwɔ Kɛntɛn taxi rank, ɛkwan no a ɛde kɔ Grace Hospital no. Afei Nkranza, ɔbɛn Health Center ɛwɔ Old Magazine. Adom Dandy Natural Herbal Clinic ɛyɛ adwuma ɛfiri Ɛdwoada kɔsi Memeneda anɔpa 8 ɛkɔsi anwummerɛ 6 da biara da. Afei Ɛdwoada ne Ɛbrada biara no, ɔtena ase ɛwɔ Takyiman, ɔyɛ consultation ɛde ma ayarefoɔ nyinaa. Wobɛtumi afrɛ wɔn 0241 08 5731 anaa 0248 301570. Adom Dandy Natural Herbal Clinic, we diagnose and treat you one time. Alright, so mpa 90.7 so ɛni na ɔtwe abɔ apan sema nso ɛberɛ so sɛ yɛkɔ ɛyɛ 21st Clinic, the sciatica expert for no nkyɛn. Dr Amos atena ase Nkransa Children's Park, ɔbɛn pɛɛ na ɔne Presby Bank no na ɛdi anim hwɛ no. Nansa no a yɛne Dr Amos bɛdi nkɔmmɔ no, yɛntie wei mmra. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase na ɛfa wo sire mu na ɛfa wo nan ase a bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ho te kyema a, ɛno ɛne yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo sire mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic ba yɛ adwuma pa a wɔn yɛ nti abasobɔ a wɔn agye no wɔ Ghana ha ɛne amonɔne ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Naano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea Yareɛ biara wotumi de kɔ na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Nkoranza, yɛne Presby Bank no di animhwɛ. Yɛbɛn Children's Park. Techiman, yɛwɔ Ɛnka ne GN Bank dan no mu. Yɛbɛn Police Station no wɔ Sunyani kwan so. Ɛna Kumasi, yɛwɔ Ahwea Overseas. Yɛbɛn Alpha Radio anaa Timber Market. Frɛ yɛn wɔ 0544 66 44 10, 21st Clinic anaa. Wɔn yɛ sciatica expert. Yes, sciatica expert Doctor Amos Akwaaba. Yɛ mo Nana. Na apɔ mu te sɛn? Awurade adom ne mo mpaeɛ yɛ ho yɛ papaapa. Ok, yɛda Nyame ase. Abusuafoɔ sɛdeɛ maka no ara no, Doctor Amos firi 21st Clinic asoɛeɛ, the sciatica expert, eh, waba abɛduru. Nti ɛnɛ nso sɛdeɛ dɛ ayɛ no no, Monday biara no, yɛdi nkɔmmɔ kakra. Doc, ɛnɛ yɛhwɛ yareɛ bɛn? Yo, uh, meda ase papaapa wɔ akwanya yi. Da ne da nyinaa sompa mobɔ adwuma papapapapa. Sompa nso Yɛn nyinaa yɛtie sompa. Nti yɛda mo ase paa ne mo akwanya yi. Ɛyɛ a da ne da nyinaa no mode ma yɛn na yɛne eh, yɛatiefoɔ no kyɛ biribi fa yɛn apɔmuden ho. Na nipadua no sɛ woante n'ase a, ɛnyɛ adeɛ a wobɛte ayaresa ase. Nti normally no very much important sɛ wo nipadua no wote ase na wohu adekodeɛ pɔtee a ɛrekutia wo nipadua ansa na woahu kwan a wobɛfa so ne baabi pɔtee atwa sɛ wokɔ. Na ɛnɛ no nso ɛna no ne yɛhwɛ biribi fa edema ho. Ɛnɛ nso yɛbɛtoa so ne yɛahwɛ the risks and factors of edema. Na yɛka sɛ edema koraa menkɔ m'akyi ɛdeɛn koraa na ɛma yɛfrɛ no edema due to neɛ last week wante me nka anaa wantie me nti no. Um, yɛka edema ɛyɛ yare a Normally ɛba ɛberɛ a fluid bi a ɛwɔ yɛn nipadua no mu ayɛ dɛn adɔɔso. Nti fluid no dɔɔso a, one ne symptoms a normally yɛtaa hu pa ɛda adi paa ma yɛhu ɛyɛ ɛɛ ɛɛ foot swallowing. Sɛ wobɛhu sɛ wo nan ase nyinaa ataetae, wode wo nsa mmia na tom within some couple of minutes anaa seconds no na ɛpagya ɛba. Obi anya ne deɛ ɔte pains, obi nso ebi wɔ hɔnom a bɛhu sɛ ne nsa nso ɛyɛ ɛnflame, ɛka sɛ inflammation a sɛ ɛno nso ɛpagyapagya ɛno nso ho no. Ɛna at the same time no wobɛhu sɛ obi nso wɔ a na ne ntene no a ɛnenam ne nan ne ho no na ntene no nyinaa apagyapagya. Wohu sɛ asɔre especially wɔn a yɛ ana wɔn ɛda kɔkɔɔ no yɛ yɛn nuanom a wɔn colour no yɛ so ɛɛ ɛɛ what do you call it wɔn yɛ fair saa nkorɔfoɔ no normally ɛtae wɔn deɛ no yɛtae hu no paa wobɛhu sɛ na adorɔ adorɔdorɔ ɛma different colours of that blood na anaasɛ black eyi ɛnenam nenam mu ɛma ne mfilimi te wɔ mu abɛhu sɛ na ɛpagya kɔ na ɛpagya kɔ na ɛbobɔbobɔ apɔapɔ saa nti ɛno na yɛfrɛ no edema ɛma wo nan ase ho no hono na normally so ne wɔn a wɔtaa nya victim 80% of victims no yɛ apemfoɔ apemfoɔ dodoɔ naa no ɛɛ wobɛhu sɛ ne nan ase ataetae Moreover, nti ɛba no saa a, ɔntumi ne nanteɛ sɛm no ne kwan a n'akɔneabadie sɛm no ɛbɛyɛ very much difficult ɛma no. Nti wotie mi a ɛnɛ no the risks and the factors no ɛyɛ sɛ adeɛ a negligence bi anaa yɛn ankasa yɛyɛ na ɛntwa kwan sɛ nka yɛyɛ anaa nka ɛnni kwan sɛ yɛyɛ na yɛtaa yɛ ɛno na ɛkɔkɔ fa de ba. Nti ɛnɛ ɛno na yɛreba abɛhwɛ mmerɛ tiawa yi a ɛda yɛn anim no. Normally no yɛ obi a one wɔtae di asikyire nnuane bebrebee. Um, nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a ɔte asikyire de gu mu anaa ɔsa gu mu a wɔse antiri mu na wɔkɔ so a na wɔsa gu mu ɔsa gu mu nti ɛbɛtumi ama wo blood eh, poor blood circulations ɛba ne saa na fluid no nso aba abɛyɛ more Nti fluid no ba bɛyɛ more no wɔ um, wo nerves no so a, ɛntumi mma circulation no mpenetrate anaasɛ blood flow no ɛbɛyɛ poor. Nti wobɛhu sɛ na fluid no agada that particular place. Nti ɛba ne saa na ainflame anaasɛ na wo nan no ase ahyɛ aseɛ se ɛpagya pagya. Obi a wɔtae teki cholesterol more anaasɛ cholesterol no adɔɔso wɔ ne nipadua nim, mekyerɛ obi a wɔtae ɛwe nam, asrade nam a whole lot no, it will give you bad cholesterol a ɛbɛtumi nso alidi wo into that foot inflammation anaasɛ edema no a meka ho asɛm no. Lack of exercising, lack of exercising, yɛdidi wie yɛ anaasɛ yɛnnidi ntɛm, yɛdidi wie yɛ naa na kyerɛ sɛ yɛada na yɛntumi nyɛ exercise kakra, yɛnantenante kakra no, ntumi ma fluid no baabi a ɛwɔ sɛ ɛkɔ no ntumi nyɛ dɛn ɛnkɔ. Nti ɛba no saa, fluid no will gather in a point a ɛbɛtumi de edema no ayɛ dɛn abrɛ wo. Obi a wɔtena faako anaa kaa mu kyɛ for long hours, long period of time, ɛne wɔn a wɔtae tena plane mu kyɛ for long period, woyɛ that kind of victim a, wotumi nya bi. Obi a ɔtae hyɛ mpaboa a akye no anaasɛ those kind of things no na mmea na for long period of time, when it continues a, wobɛtumi anya that kind of victim so no. Obi a wɔ heart problem anaasɛ n'akoma no problem ɛwɔ ho, ɔwɔ cardiovascular issues no bi te sɛ ɛnyɛ wɔn nyina antihypertensive foɔ no nya wɔn nyina, but obi a wɔwɔ much fluid anaa much what do you call it, fat no, saa nipa no nso otumi enya bi ma ne yɛ dɛ ɛyɛ ni ɛyie. Nti obi a ɔwɔ saa heart problem no nso can also get that victim of edema. Obi a ɔwɔ hepatitis so, when that hepatitis get to the chronic stage a, ɛno nso ɛma yɛfu ɛhyɛ, ɛma nipa no nan ase ɛtaetae due to the fluid no. Nti so ɔkɔ ɛduru the chronic stage na ɔkɔ koraa na yɛtwe a, still wobɛhu sɛ within a couple of time no na asan so ayɛ dɛ aba. Two, the last one a mɛsen aka ho asɛm for ne no ɛyɛ liver problem. Sɛ liver no nso ɛnfili mu anaasɛ liver no ɛwɔ problem a, ɛno nso tumi de edema no yɛ dɛn ɛbrɛ yɛn. Ɛni sɛ wo categorize anaasɛ woawohwɛ na woka saa negligence ɛde sɛ table yi ho a, na afei you start sɛ wobɛyɛ wo nneɛma yie, wobɛwɔme wo nneɛma up, kwan a wofa so didi, wobɛma dynamics aba mu, wobɛsesa the content of your diet anaa kwan a wofa so a wodididi no, wobɛtumi asesa no. Yɛne a yɛ yɛtae ma milk tin no ɛdɔɔso, milk no ɛne caffeine tin no nso ɛdɔɔso wɔ nipadua no mu no nso, ɛtumi accumulate fluid no ɛma ne lack flow. Nti ɛno nso lack flow na na circulations no nso yɛ very poor a, ɛno na ɛbɛma appear yɛanya clots anaa clots. A yɛka clot na ɛyɛ berɛ a yɛ mogya no adedadeda na abɛhu sɛ yɛntene no asɔresɔre apiepie. Ɛna yɛn a wɔn nso a wɔn taa sra mo, wɔn nso a wɔn taa sra, wohwɛ wɔn a wɔn taa sra, wɔn asra kyɛ paa deeply na wobɛhu sɛ ntene no, the kind of clot no, wobɛhu how a ɛsi teɛ. Normally when those people no wɔn nya accident and emergency cases koraa na sɛdeɛ yɛse fa nya wɔn vein no anaa yɛbɔ wɔn line no yɛ ana yɛ very difficult. Wohwɛ wɔn veins no ne wɔn nerves no, sɛdeɛ ɛsi ayɛ tiny no is a whole lot. Nti no it also causes that kind of problem ɛde ma yɛ nipa dua no. Nti adeɛ a how to treat it anaa prevention no ɛna edidi, ɛno nso didi soɔ yi, yɛn prevent by sɛ yɛbɛgyae saa nneɛma no a mebobɔɔ so yi nyinaa din, anaasɛ yɛbɛkɔ so asesa yɛn duanedie no. Yɛmma starch no ɛnɔɔso, yɛmma fluid no ɛnɔɔso, yɛbɛyɛ exercise, yɛbɛdi fruits more, time a yɛde didi. Moreover, ɛwɔ sɛ yɛsan hu yɛ blood group system. Nnipa biara wɔ sɛ wotumi hu sɛ grouping no I belongs to either O positive or O negative anaasɛ ebia mewɔ eh, eh, this kind of eh, what do you call it eh, group. Nti ɛma wohu ne saa, wohu wo diet no yie. Nti na Eh, wokɔ buroni kurom a, obiara wɔ ne dɔkta. Nti onim ne system ne ne nipadua no mo. Onim nneɛma a ɛkɔ so wɔ ne nipadua mu mo. Wɔte ne nipadua no ase. Nti ɛbɛma no ate n'ayaresa ase mo. But wonte wo nipadua ase, wonnim what is going on. Wonnim kwan a sɛ bi a um, meyɛ anti hypertensive anaa diabetic. If you don't know, anaasɛ bi a mewɔ this kind of problem, either it's chronic or it's uh, um, bilateral is acute wonim so if you don't know that kind of um, twiri hɔ ama ne kɔ no ɛnyɛ biribi na watia so ɛyɛ fluid no na agada much ɛna ɛdi wo saa nya no nti ɛba ne sɛ bra 21st clinic 21st clinic ɛyɛ adwuma from Monday to Saturday a yɛabie yɛ pono mu ato hɔ for any kind of health conditions bia Regardless to sɛdeɛ your condition has been, sɛdeɛ condition no ɛsi tie biara, 21st Clinic, woba nko a, 21st Clinic ɛwɔ ho nimdeɛ, ɛwɔ ho nkyerɛkyerɛ, ɛwɔ ho apɔmuden ne ho nnuro, efficacious medications a yɛasane so, yɛasɔ ne so fikɔ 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 yɛ herbal treatment na yɛbɛtumi ɛde aboa wo ama wo so wanya wo ho na wayɛ free. Ɛna nkurɔfoɔ a wɔn nso nom alcoholic ne more. So when the alcohol content no nso bɛdɔɔso wɔ yɛn nipadua mu a, yɛnam sɛ yɛde die no, obi a watɔ mu wɔ what do you call it alcoholic no, waba abɛyɛ eh, um, um, eh, what do you call it eh, wɔne ne system ne ne alcohol no aba aba abɛfa no, saa nkurɔfoɔ no bi wɔn sɛ aduane nyɛ n'akɔnnɔ, nti wɔnom nsa no ara kyɛ. Wobɛhu sɛ ɔwɔ hɔ a na ne nan ase no na ataetae, wohu no a na n'anim dua ne ne nipadua no no wasesa afiri so. Ɛno nso edema no tumi de ne ho ba bɛwura mu. Moreover too, yɛn a yɛsan so fa that can thing, ebi wɔ hɔnom a energy drinks ahodoɔ, let's prevent ourselves from it. Nti ɛkɔba ne sɛ ebia all these things no wa fall into it, woba 21st clinic nko adeɛ a, Nti wote me nka a anɔpa yi deɛ to anamo na bra 21st clinic. Na woba 21st clinic a yɛwɔ laboratory services a yɛbɛ render for you. Wodeɛ no maybe you might not know sɛ wodeɛ no mekɛn ma mmɔ yadeɛ so anaasɛ wonya that kind of symptoms no a still na wonte nipadua no ase a just come to 21st clinic woba a we render you labs and then know sɛ ebia wo labs no this particular condition is hidden somewhere ebia ɛmmoa wo system no anaa ɛmmoa wo nipadua no we know how a yɛbɛti ne wa strategize yɛtable wo na wo system of eating no ne remedies a wɔsɛ wode fam ne drugs a ɛho bɛhia ma wɔ no 21st clinic yɛbɛ direct wo na yɛ make sure sɛ you get very good medications for that ebi nso wɔ hɔnom a na wopɛ sɛ wotwa scan hwɛ w'awodeɛ no mu yie sɛ awodeɛ no mu if there is any problem ada sɛ wowɔ myoma yɛka myoma no a yɛana yɛka no fibroid sɛ bi a fibroid no wowɔ fibroid ada is double ada is triple whatever it is 21st clinic will be able to abɛho sɛ na ɛwoso woso just come to 21st clinic you are allergic massage a mede kan kan yɛ no ebi wɔ hɔ a Wo deɛ no ɛwɔ sɛ yɛma wo hand massage a yɛbɛyɛ. Wo deɛ no ɛwɔ sɛ yɛma wo home caring a yɛbɛyɛ. Na sɛ biribi nti na 21st clinic no wontumi mma wofrɛ yɛn nko adeɛ 21st clinic yɛabie yɛ pono mu a eh, wherever you are no wofrɛ yɛn a eh, yɛbɛtumi ama directions anaasɛ yɛbɛtumi akyerɛ wo kwan a wobɛfa so a wo nsa ɛbɛtumi aka 21st clinic wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ ahomatorofo yi so anaasɛ line yi a mede ɛma wo yi frɛ yɛn ɛwɔ 0544 0544 66 66 44 44 10 10 0544 0544 66 66 44 44 10 10 wofrɛ yɛn a yɛbɛgye wo so na yɛyɛ yɛadarɛte wo anaasɛ wo deɛ no biribi nti na wo condition no wontumi mma hɔ koraa 21st clinic ɛbɛtu kaa na yɛaba aba abɛhwɛ wo kama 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 na ayɛ fɛfɛɛfɛ nti mɛn num aduro ngu anaa hwɛ wo nipadua so yie na hwɛ w'adidie so yie ɛnyɛ biribiara bi na wasɛ nipadua no gye na nom nsuo mɔ na di fruit mɔ na make sure sɛ wobɛdidi ntɛm na Africafoɔ yɛde di anadwo no akyɛ dodo. Deep night no ne yɛ we yɛn fufuo ne yɛ di those things. Dog ɛyi tam bɛn anadwo no bɛhwɛ a esi sɛn a na ɛyɛ. Okay, it's very good sɛ obusa saa question no. Um, obi betumi adidi memfa no sɛ exactly 5 o'clock. Odidi wie ya na watɔ hɔ na wada. Oh, okay. Saa that time no ɛbɛnya effect. Obi nso betumi adidi 6, 6:30. Obetumi anantenante a na aduane no ayɛ ne ho adwuma ansa na waba abɛyɛ dɛ waba abɛda. Obi nso ne deɛ, deep time a ɔpɛ so ɔda no bi wɔ hɔ a 9, ebi wɔ hɔ a 8, wayɛ ready so ɔba abɛda. Nti saa time no na watwe ne fufuo si hɔ a wawewe ne kama kama kama, owie yaa wabɔ nsuo agu so na wayɛ dɛ na wada. Ɛbɛnya effect on you because this time round yɛn nnuane no nana ɛnyɛ yɛn nnuane. Most of the yɛn nnuane no yɛ chemicals na yɛde agugugugu so a, nti no yɛ system no aba abɛyɛ very low on that. Nti woyɛ least mistake a, the system de aboa yɛ. The last thing I make up for edema no nso yɛ the too much of antibiotics. Antibiotics, wobɛkɔ na obi ayiyi nnuro bebree na ɛdɔɔso sɛ gu ne nsam ma no wanom. No, there is no circumstance a doctor will tell you say nnuro bebree saa nom. No, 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 minim that condition no, but yà na wokɔ wo doctor wa no ebusa ne sɛ ebia nnuro no a wama wo no a wonom ne bebrebe no nti ɛnyɛ effect ɛma wɔ wo nipadua mu deɛ. Sɛ ɛbɛnya effect wɔ nipadua no mu deɛ, then it's highly difficult sɛ wobɛte so. Self medication na yɛ nea yɛde yɛ pɛ na yɛtɔ antibiotics ahodoɔ, saa nneɛma no nyinaa ɛku yɛ slowly, but we don't know. Ɛtumi ma yɛn kidney problems ahodoɔ. Ɛno na ɛyɛ na ɛma yɛn those kind of organs problem a yɛnnim, but we will be working as if we are okay, but due to saa nneɛma no nso ɛtumi lead yɛn to chronic problems. Ɛno nti no yɛde yɛn ano si no na yɛka kyerɛ nipa biara sɛ wotie me nko adeɛ a, ɛwɔ sɛ wote wo nipadua ase ansa na wayɛ dɛn wate ayaresa ase. Ɛnyɛ saa, ɛbɛha wo daakye bi anaasɛ a time to come. Yɛda obi biara ase. Yɛda so mpa atiefoɔ so nyinaa ase na nananom atena nkonnwa so. Yɛda wɔn ase sɛ dan ne dan nyinaa ne asɔfoɔ nyinaa a wɔn bɔ mpaeɛ ɛta yɛ akyi. 21st Clinic adwumayɛfoɔ nyinaa nso, yɛda wɔn nyinaa so ase. Obiara nso ɛrebɔ adwuma kamakama. Dr Blessed Foster, panin kɛseɛ a wɔde 21st Clinic ɛba ɔman Ghana mu no, yɛn nyinaa so yɛka sɛ yɛda n'ase bebrebe. Papa, baabi a wotie bi a wote yɛn nka bia no, Nyame ɔnhyira wo bebrebe na wɔnto nkwa nam. Yɛda ase paa so. Yɛbɛhyia da foforɔ. Okay, yɛso yɛda ase. Dr ɛyɛ Amos ɛwɔ 21st Clinic ɛna yɛte ne nka no. Yɛntie wei na yɛntoa so ɛ. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase na ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic ba yɛ adwuma pa a wɔn yɛ nti abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn gye international awards ahodoɔ, wɔn gye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibirem ha no, ebi ni baabi a gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn de abibiduro ɛna ɛbɛsa ɔyare no, ma de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ bi a wotumi de kɔ ne mmom adeɛ baako a wɔn agye din wɔ mu paa no ɛyɛ sciatica, ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ. Wɔ Nkoranza, yɛne Presby Bank no di animhwɛ. Yɛbɛn Children's Park. Techiman, yɛwɔ ɛnka ne GN Bank dan no mu. Yɛbɛn police station no wɔ Sunyan kwan so. Ɛna Kumase, yɛwɔ Ahwea Overseas. Yɛbɛn Alpha Radio anaa Timber Market. Frɛ yɛn wɔ 0544 66 44 10. 21st Clinic anaa. Wɔn yɛ sciatica expert. Ɔdɔ ni di ntwam yi o, wonya osu ni awerɛhoɔ die o. A ahoɔdeɛ dɛ, ahoɔdeɛ dɛ, ahoɔdeɛ dɛ yi. Na nyɛ wɔfa Kwame na yadeɛ bubu no agu hɔ a na wɔntumi nya hwee. Yɛ nnɛ watumi asɔre to nnwom di asa yi, yɛhwere no anka yɛahwere adeɛ. St Mark's Natural Health Clinic, yɛda mo ase. Ɛyɛ mpo Akwasi, sɛ ɛnyɛ hɔ a anka sese ma yɛ funeral ka me taadaa ho. Magye nkwa ɛne St Mark's Natural Health Clinic. St Mark's Natural Health Clinic deɛ, yɛmfa yɛ yadeɛ nkɔ hɔ ɛnsa mfa nsan yɛn akyi. Mekamfo ma obiara. Nyarewa bi te sɛ stomach ulcer, diabetes, Prostate cancer, aniyadeɛ, sasaborɔ, hepatitis, stroke, awoɔ ho na ayɛ den, ɛnna mu nsanyadeɛ, sɛ yɛmfa mfidie ntwe efie wɔ wo nipadua mu, deɛ buroni bɛka sɛ detox. St. Mark's Natural Health Clinic, Nyame de akyɛ wɔn kwa. Wobɛhu St. Mark's Natural Health Clinic ɛwɔ Nkoranza New Market, Mr. Desmond Abronsɛn no mu, wɔne public toilet na di animhwɛ. Wopɛ nkyerɛmu a boro medie so a, fra ahomabɔfoɔ yi 0592 928786, 0596 802161 ɛna 0241 023418. St. Mark's Natural Health Clinic, wapɔmuden yɛ yɛn hiade. Afe wei nso, masan gye Best Farmer no biem. Na amanfoɔ nte aseɛ deɛ nti a da biara me nnɔbaeɛ so frɔmfrɔm, na ɛso abibira, na mete so dodoɔ. Na sɛ ba ne mmoa yɛn nso so mu a, me mmoa no ase redɔre, na ɔnyini frɔmfrɔm. Me secret no nyinaa ni. Akuafoɔ nyinaa ntie, na wɔntie n'aso pa mu, na wɔatumi agye abasobɔdeɛ yi bi. Vital 05 ɛna mede di me kua adwuma nyinaa. Na Vital 05 yɛ nnuanennuro a ɛboa asase, ɛboa nnɔbaeɛ, na ɛboa ma okuani nya sika ntɛm. Animdefoɔ ayɛ nhwehwɛmu ahunu sɛ Vital 05 yɛ nnuanennuro bi a ɛboa asase na dane asase ani, ɛbɔ nnua no nhini ne nnua no ankasa ho ban. Secret no nyinaa nie, enti okuani a woyɛn mmoa a wonhu soɔ, wo mmoa no nyini frɔmfrɔm, wo a wodɔ atosodeɛ a ɛnkyɛ na awu, anaa woyɛ kookoofuo, tutu mmirika na kɔhwehwɛ Vital 05 akyiri akwan. Bogɔ so ne ne ntweaso, Yɔnkopa Agrochemicals, Philobed Agrochemicals, Sɔfo Maame, anaa Israel Asase Ventures, Prestea, All is Well Agrochemicals, Akuafoɔ Nti, ɛna Hawa Agrochemicals, Bɔɔdeɛ Dɔmpem, Peacemaker, Abraham Ofori Agrochemicals, Dunkwa Ɔnɔfe, Manso Amafi, Israel Nsase Ventures, Asankragua ɛne ne mpɔtam. Monkɔ Gyae Saa Yɛ Agrochemicals. Vital 05 Adupa yi, Tobio Honourable Antwibu Asiako hɔ wɔ Asua no, Agya Sɛɛ nkyɛn wɔ Ayerɛdɛ, Alpha Omega wɔ Nkoransa Old Market, Francis Tewi Agrochemicals ne nkorabata biara a ɛbɛn wo, wo nsa bɛka adupa yi. Frɛ Vital 05 foɔ wɔ ahoma yi so, 0243 852 751 anaa 0242 263 780 ɛna 0241 531 526. Kae sɛ Divine Winners ne NKO Agrochemicals na akɔfa Vital 05 aba sɛ okuani wobɛdidi pɛkyɛɛ. Vital 05, nnɔbaeɛ mogyaduro. Aane, mpanyimfoɔ kae a yɛmmoa sɛ biribi nsi kwa. Saa nso na ampa ne ampa, ne nua ne ampa. Mayɛ ɔdasani a mogya redi me ho ntwie nko ara deɛ, ɛwɔ sɛ mebɔ me ho ban fa m'adidie mu, me nom mu, ne me nna mu. Me ara ne bɔmmɔkyikyie no, sɛ mefiri nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ ɔdɛnkyɛm kɔ akuraa a, yɛnnim akyinnye. Me nua baa, me nua barima, me sikiriti nyinaa ne ɔkogye aman prɛkɛsɛ herbal powder, ne mixture ne ne capsules na manom ara ma me ho ayɛ den yi. Matu mmire no awie o, nya aboterɛ na menkyerɛ wo sie no. Sɛ ɛyɛ diabetes, pressure, Candidiasis, gonorrhea, odepu, amekyerɛ mu a white, ne nna mu nsayareɛ biara ɛwɔ nipadua no mu. Me nua mmarima mo a mo ahoɔden wɔ fam, mo de bɔɔ so ara na mo agyae mu. Mo deɛ ara ne ɔkogye aman prɛkɛsɛ herbal powder. Me nua mmaa mo nso a mo atenka ayera, mo kɔ mfikyire a mo te yaw, mekyerɛ mu a menstrual pains. Kae sɛ ɛyɛ mixture ɛna capsules. Aduro no nie o. Aduro no nie, Adabirijo Herbal Capsules, Mixture, ne ne tea yɛ aduro soronko koraa a Dɔkta Addo Spiritual and Physical Herbal Centre de aba. Sɛ woda fam sɛ tim, ɛnyɛ kasa, bɔ mmɔden ara na kɔgye bi, na wobɛsare asɔre brane. Hwehwɛ yɛn akyiri akwan wɔ Nkoranza Kumsi Adomase, nearby Ekikimi Spot. Apɛnkyerɛmufoɔ bɛtumi afrɛ Dɔkta Addo wɔ saa kasa ahoma mma yi so, 025 78 20 188 anaa 054 70 37 475, Hyɛ no nso ma me sɛ ɔyɛ physical and spiritual works, wo dea ne sɛ wobɛkɔ n'anim na wasɔlve wo problems. Doctor Addo Spiritual and Physical Herbal Centre, Abibidurofoɔ nyinaa headquarters no no. Kwabi Senior High School mpanin se wofiri nsɔkɔkyim dua twan akyi kɔfa kontonkroma so nkuntumfidie na wode kwaebiretuom ahomakyɛmfoɔ mpo bɔ wo nyansapɔ no a, ɛyi ɛho ne ahan ma ayuo ne atwe yi akyea wɔ kwaeɛ ase. Ɛno nti awofoɔ ne ahwɛfoɔ, sɛ mosiane Kwabi Senior High School ho a, ei, ɛneɛ na ɛte Sɛdeɛ wode kɛntɛn kɔ nsuo na ade sɔ ne yɛ sesa. Kwabis Educational Complex yɛ a ɛfiri Crèche, Nursery, KG, Primary ɛne Junior High School no ɛna seesei deɛ wɔde Senior High School no aka ho no. Ɛɛ ne nyinaa ne sɛ Kwabis Educational Complex foɔ no yɛ adeɛ ɛno nti Ghana Education Service ani ku wɔn ho paa na wɔn nhyehyeɛ pa a wɔde abue Senior High School yi ɛno nti na wɔhyɛ amansan nyinaa bɔ sɛ wo ba twerɛ wɔ Kwabis Senior High School a Tertiary straight. Awofoɔ ne ahwɛfoɔ yi, moabisa na Nyankopɔn adom moanya. Ɛno nti ka ho ɛ na admission ɛrekɔ so. Adesuafoɔ a ɛfiri SHS 1, 2, ne 3. Wɔnom courses no yɛ General Arts, General Science, Home Economics, ne Business. Transfer ne obi a watena fie akyɛ nso, wɔgye wɔn. Wɔnom wɔ hostel facility ma wɔn a ɛfiri akyirikyiri ne bɛnkyerɛ. Na ɛba no wɔn Senior High School aborosan no deɛ a, hɛhɛ! Wo kɔn bɛdɔ adesua kɛkɛ. Kwabi Senior High School akyerɛkyerɛfoɔ no abɛn kita suahunu so wɔ adekyerɛ mu na wɔnim n'apɔ so n'apɔ so a wɔbɛkyerɛ wo ama woatwa w'ase no simple. Kwabi Senior High School wɔ Nkreza New Magazine, Techiman Road. Wofiri Kwabi's Educational Complex pɛ na wokɔ Kwabi Senior High School anaa frɛ wɔn wɔ 024 887 6028 ɛne 0553 95 9997. Kwabi Senior High School, Center of Knowledge. Abibiduro a temamufo asɔ ahwɛ na yɛagye atom dada na Food and Drugs Authority de wɔn stamp asisi so deɛ, amanfoɔ, ɛyɛ yikyerɛ o. Kyerɛ sɛ yareɛ kɔnkorɔ no a bɛtena wo soɔ no, Nyankopɔn na ayi saa nnuro yi akyerɛ. Me nua, wokɔ drug store anaa herbal shop biara a, kɔpɛ saa nnuro yi bi tɔ. Esmond Born Herbal Mixture, Esmond Malamis, Esmond Co Mixture, ɛna Esmond Pan Herbal Mixture. Nnuro ahodoɔ yi nyinaa, Yikyerɛ Herbal Centre Adaworoma na ɔde aba dwa soɔ. Ɛhɔ yɛ bibiduro aso a yɛkuku da ma Asɔfo Maame Mama Esther ne kɔfa bae. Esmond Born Herbal Mixture yɛ aduro bi a ɛtumi yafunu yareɛ paa, titiriw ne ulcer. Wobɛgye atum, yafunu yareɛ yɛ yareɛ bi a ɛyɛ ya paa yie. Ɛsiane sɛ wo yafunu yɛ wo ya na woamfee wo se a obiara anhu wo mmɔbɔ da. Nanso wonya Esmond Born Herbal Mixture yi a, ɛbɛtu aseɛ ama wo koraa. Esmond Maramis yɛ malaria aduro tatahwe a aba dwa soɔ, na ɛtu typhoid fever aseɛ ɛne jaundice. Sɛ ɛyɛ malaria paa na ɛtete wo deɛ, bɔ mmɔden ara sɛ animuanimu yi ara wobɛkɔ akɔtɔ Esmond Maramis, wo haw no nyinaa bɛba n'awieɛ. Sɛ abaa da hɔ paa deɛ a, mɛnhwɛ mma ɔkraman mmɛka wo. Na tie, Esmond Cold Mixture yɛ kooko aduro papapa a amanfoɔ agye atom a ɛredi ho adanseɛ. Ɛmfa ho ne baabi a kooko no afifiri wɔ wo nipadua mu, ɛbɛhye ne nyinaa ase prɛko pɛ. Afei Esmond Pan Herbal Mixture, yɛsan wɔ no capsules. Ɛno no, ɛyɛ ntini no mu adwuma, woapɔ so woapɔ so, wo sisi akyi baabi a ɛtwetwe woɔ no nyinaa. Ɛbɛma woagyina w'anammɔn so pemee. Woyɛ barima a, wo mmɔdemmɔ no nsɔ ani wɔ mpa so. Bɔ mmɔden sɛ wobɛnya aduro yi bi atɔ. Yikyerɛ Herbal Center wɔ Yikyerɛ Spiritual Cream na ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ahodoɔ a amanfoɔ redi ho adanseɛ. Ɛna Yikyerɛ Herbal Balm, ɛyɛ nnompe no mu adwuma, wɔapɔ so wɔapɔ so baabiara. Yikyerɛ Herbal Center asoɛeɛ no wɔ Adwira, Finland Chapel International Asɔrefie hɔ ara, ɛbɛn Public Park, Roman School no akyi hɔ. Afei Adwira dwam nso, Yikyerɛ Herbal Center ne Adwa Kɛseɛ no na ɛdi animhwɛ. Wobɛnya bi nso atɔ wɔ Family Herbal Shop ɛna Sɔfo Maame Ruth hɔ wɔ Adwira Fire Service Station hɔ ara. Frɛ Yikyerɛ Herbal Center foɔ wɔ ahoma yi so, 0246 77 5319. 0246 77 5319 Yikyerɛ Herbal Center, Deɛ Onyame aka ɛna ɛbɛbam. Yikyerɛ Herbal Center, Onyankopɔn ne ɔyaresafoɔ. Sompa TV. Feel the heat. Sompa FM. Sompa nie, ɛnwom nie, Sompa nie, kaseɛbɔ nie, Sompa nie, ɔsom papa nie, Sompa nie, re. Ɛsi a young boys no ɛsɛ hmm awurade yɛbɛn dɛ ne nyinaa yɛ nyame asɛm nyinaa nyame asɛm asɛ ɔmo korɔ Dasebrɛ nie, na Kofi B nie, ɛsɛ a Dada KD nso akɔka ho. Ah, emu ɔya, emu ɔya. Na ne nnwom a obiara de kae noɔ a obiara neɛ mmaa ne mmarima nyinaa nkwadaa pɛ saa ɔdɔ ho nnwom yi. 90.7 FM. Unity yɛrɛ ara na ɔde di ne dɔ kakrakra. Ɔdɔ ɔkɔ ara mfa me ankɔ a na ɔgya me hɔ abɛba abɛto nipa funu. Oh me bibi no bibi nie wokɔ baabi a fa me kɔ dada ka edi deɛ hmm ɛsɛ woyɛ adeɛ wɔ ne nnwom koraa ah adwuma bɛn dɛn sɛ agya yɛwɔ adwuma mu deɛ ne nyinaa ka ho bi nti yɛma abusua nyinaa hyɛ den nti ka sɛ woto no nnwom no baako bi ɛno yɛ deɛ no adwuma ɛyɛ me bibi no bibi ni Wokɔ baabi a fa me kɔ. Ɛno yɛ ne title no. Nti kakra me hwɛ. Dabi adwuma ɛyɛ. Ɛyɛ toa so ebi a na anyɛ dɛ sɛdeɛ dada na bɛbɔ no no. Nti ne nyinaa mu no ma yɛnte ne yareɛ. Yɛnte so ɔyare. Yɛnte so ɔyare yɛnte sɛ. Moma yɛni nkɔmmɔ Mpox yɛ yare a ɛha adwene yie papaapa. Na over the weekend no, eh, yɛate sɛ eh, seesei adeɛ no increase akɔ fo. Na Dr. Joseph Ameyaw eh, wɔ Happy Family Hospital wɔ Nkoransa Kurodium ha. Yɛni nkɔmmɔ na mmisa mpox yareɛ no sɛ na si teɛ, ebi ba a, ɛdeɛn signs and symptoms no te sɛn ne adeadeɛ. Doc, yɛma wakyɛ anɔpa yi ba Asompa 90.7 so. Hmm, me nua medi mo so. Yeah, na apɔ mu yɛ deɛ. Oh, Nyankopɔn adom. Okay. Yɛ nyame ase. Um, mpox no ɛhyɛ aseɛ no yɛsɛ yɛnya case baako, yɛnya case mmienu. Uh, this weekend ya no yɛte sɛ ɛsɛ ayɛ fo. Mpox no koraa no, ɛyareɛ bɛn no no? Good, me nua meda ase. Am, deɛ ɛdi kan, mɛteɛ, mɛ, mɛkyea nkwadaa nyinaa, titiriw dodoɔ a wɔretie eh, Sompa FM. Ɛm sɛ ne na ɛdi kan a mekasa na mekasa wɔ Sompa FM so. Okay. Na yareɛ no a yɛfrɛ no eh, mpox no, M, Yɛn nyinaa eh, yɛretie mpox, Sompa. eh, M no yɛ monkey, ana pox no yɛ eh, bi te sɛ nsaa yadeɛ. Okay. Nti yɛn nyinaa yɛnim sɛ yareɛ a wɔfrɛ no small pox ana chicken pox. Ne nyinaa yɛ yadeɛ a ɛyɛ nsaa nsaa na ɛda ne ho adi sɛ obi wɔ saa yadeɛ no bi a. Na wɔde monkeys yɛ research ɛna wɔhu saa aboa no bi wɔ monkeys no mu. Nti ɛwɔ mu ara bɛyɛ 1970 ɛna wɔhu sɛ akwadaa bi a ɔwɔ ɔdi bɛyɛ 9 months ɛwɔ Democratic Republic of Congo yadeɛ no bi ɛda adi wɔ ne mu. Nti ɛfiri hɔ no yadeɛ no hyɛ aseɛ sɛ ɛtete n'ahyeɛ mu wɔ wiase aman mu. Na wohu sɛ 2022 ɛna ɛho outbreak anaasɛ yareɛ no kyɛ te se wɔ wiase aman nyinaa a Ghanafoɔ nso yɛti nya a yɛn nso yɛnya yɛ kyɛfa. Na small pox na sorry ɛɛ mpox no ɛyɛ yareɛ a ɛhyɛ aseɛ wɔ nsaa nsaa bɛgugu wo ho sɛ wo ne obi a yareɛ no bi wɔ nkyɛn di afosane anaasɛ mo ne hyia wɔ kwan bi so a ɛɛ yareɛ no wura wo mu a, ɛbɛ incubate, ɛbɛ aboa no bɛtena mu saa for naawɔtwe mmiɛnsa na afei ahyɛ aseɛ ada ne ho adi. Ɛhyɛ aseɛ mprepire no, wohu sɛ wo mma mu yɛ ɔya na ayɛ sɛ deɛ woanya ɛɛ kataa bi saa no. Ɛwɔ mu a na wohu sɛ rashes anaasɛ nsaa ahyɛ aseɛ a ɛregu wo ho. Nsaa no ba a, ɛhono ketewa te sɛ pimples no na ɛyɛ kɛseɛ na afei ano ahye nsuo te sɛ wɔn a wɔyɛ chicken pox no sɛdeɛ ɛsi teɛ no ɛsɛ saa nti nsaa no ɛha aseɛ no ɛma ohunam ayɛ ɔya a wobɛtumi ade sɛ bi a obi a ɔwɔ malaria no ti bɛyɛ ɔya ohunam bɛ ohunam bɛdodo akɔ so akakra. Asɛ ɛno no deɛ ɛsoso kakra kyɛn chicken pox. Aane, ɛyɛ nɔkorɛ. Enti ɛna ɛyɛ nsonsonoeɛ kakra a ɛda mu. Ɛsɛ saa but ɛsoso sɛn no kakra. Ɛna sɛ ɛyɛ obi a yaw de a nipa no ɛbɛfa mu no ɛya sɛn obi a wanya chicken pox. Wɔn nyinaa firi abusua baako. Virus no a ɔde ba no wɔn nyinaa firi abusua baako nti no wɔn wɔn nneɛma bi sisɛ kakra. Okay, nti na kyerɛ sɛ ɛɛ wei no ɛba a ato ansa na apue anaa symptoms bi bɛ show. Sɛdeɛ meka kaeɛ no, wobɛhwɛ aseɛ anya eh, common cold, deɛ yɛfrɛ no kataa kataa no, na wɔn na mu ahyɛ aseɛ ayɛ ɔya, ɛno nso bɛkɔ so kakra ansa na wahu sɛ rashes no anaasɛ nsaa no eh, atwetwe ne ti kakra kakra. Mhm. Nti nsa no hyɛ aseɛ nsa no hyɛ nsa no hyɛ aseɛ hyɛ aseɛ kakra kakra na afei ɛdɔɔso na ɛdɔɔso na ɛdɔɔso na afei I mean, I mean, depending on your immune system, nso obiara ne n'ahoɔden a ɔde ko tia nyarewa. Obi hɔ a nsawa no ɛntumi nɔɔso bebree wɔ ne ho. Obi sɛ ɔhɔ a bitumi afa ne ho nyinaa ma mean ayɛ yi. Nsa net. Nti wei no wobɛka sɛ ɛyɛ nsanyareɛ? Paatwa ɛyɛ nsanyadeɛ, ɛtumi san nipa. Wɔ abere a wayɛ dɛn na ɛbɛtumi asan wo? Sɛ obi wei no is mainly by contact. Contact kyerɛ sɛ sɛ ebi wɔ obi nkyɛn na sɛ ne honam ka wo a, obetumi de ayɛ wo. Sɛ ɔwɔ n'atade gu hɔ na ɔfa hyɛ a, ebetumi de ayɛ wo. Wo ne no da mpa baako a, obetumi de ayɛ wo. Ɔsɔ adeɛ mu na sɛ ɔsɔ ade koro no mu a, because ɛyɛ fluid, nsaa no a ɛwɔ ne ho no, sɛ ɛpae a ɛna mmoa no wɔ nsuo no mu. Nti deɛ nsuo no bɛyɛ biara no, ɔba no bɛtumi afa hɔ de awura wɔn nso nipadua mu. Ana ɛyɛ viral disease, virus no wɔn susua. Nti ɛka honam koraa pa ɔtumi fa mu awura honam mu ma no yie. Oh, okay. Nti nfa sɛ ebia sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ ebia ɔne ɔhokani wɔ hɔ a na ebi yɛ na ebetumi ayɛ wo nso. Ɛwɔ da a ɔne ne da ɔne ne sɛbi ɛhwɛ mu ano anaasɛ moyɛ adeɛ bi saa a ɛma mo honam aka honam honam aka honam no betumi afa so ama wanya bi. Na ahyehyɛ, ebia ahyehyɛ mpae, emu biara mpae. Ɛno nso wobɛtumi atranfɛ aba obi ho. Ɛno deɛ mpae o. Sɛ obi bɛn wo na sɛ ɔkasa gu so mpo na sɛ ne aerosol anaasɛ ntasuo a ɛwɔ n'ano no mpo no, wo nso ebi wura wo wo like mucous membrane a, sɛ ɔhwene mu anaasɛ wɔnum a, nso bitumi afa so anya sa anya bi. Oh, okay. Okay. Nti na afei ekum anaa? Ɛbɛtumi, ɛtumi kum nipa? Eh, so far deɛ, Ɛnkum nnipa. Sɛ ɛbɛkum obi a, ebia na nipa korɔ no yare dada ana onya akɔ infection. Anaasɛ ebi wɔ hɔ a wohu sɛ wei no ɛyɛ rash. Rash no ɛpae a ɛyɛ kuro. Enti ɛyɛ kuro a bacteria anaasɛ deɛ yɛfrɛ mo germs no, germs no bɛtumi awura kuro no mu ama kuro no ayɛ infected ama nipa no afa so yɛ dɛn awu. But sɛ yɛka mpox no nko ara deɛ a, yɛnhuu sɛ yɛse ɛno nko ara akum obi da. Oh, okay. Nti ɛba wo so a, ɛkyɛ ansa akɔ anaa wode kɔ hospital no na ɛbɛkyerɛ da dodoɔ a ɛbɛdi wo ho? Mprɛ pii no, wohu sɛ wei ne viral infection no, body no na ne immune system no na ɛko tia yareɛ no. Nti sɛ wobɛdwen sɛ wei deɛ nkum nipa nti no, na yɛtena ase ahwɛ man deɛ, ebia na wafa so anya infection bi a ɛbɛtumi de owu anaasɛ ɔhaw foforɔ bi abrɛ wo. 90.7 Okay. FM. Alright. Dog, ma ma ɛna ase nti afutuo bɛn na wode bɛma obiara sɛ ɛbɛyɛ a Afotu a eh, yɛnkɔ afotu a ɛwɔ hɔ nkɔnya ne bi. sɛ Mm. ɛyɛ yare a ɛyɛ yare foforɔ, ɛnyɛ common. Enti sɛ wohu sɛ nsaa bi gu wo ho deɛ ɛsɛ chicken pox anaasɛ nsaa bi a wonte ase a, mɛntena ase nyɛ hwɛhann because ebia na ɛyɛ mpox no bi na ɛreba. Sɛ wohu no ntɛm na sɛ wotiitiw wo ho a, ɛbɛbɔ wo ho ban abɔ w'anamfofoɔ ne w'abusuafoɔ ne mmoa a wɔbɛn wo nyinaa ho ban. Na wofa no sɛ ɛnyɛ biribiara a, wɔn ba ho so no, ne bɛ na ayɛ abusua no nyinaa anaasɛ ayɛ w'ahoka nnipa a ɛbɛn wo nyinaa. Nti bɛsrɛ sɛ yɛkɔ so abɔ ho dawuro sɛ wo, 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 sɛ wohu sɛ rashes biara regu a, Mɛntwɛn bebree, wo deɛ bra hospital, wo ba a yɛbɛ study ahu deɛ ɛteɛ na ya eh, ya yafa so asi ano kwan na yɛn nyinaa yɛn ho atɔ because we are all at risk. Sompa FM. Uh -huh, we are all at risk. Ebitumi ayɛ obiara. Adwuma wura si mehyia abɔnten mɛkyea wo anaa meboa. Yes. Ebia na me ne obi a yɛ contact wo mekyia mede ama wo ano no anaa meboa. Eh, eh. Nti ɛyɛ sɛ obiara hu a obiara bɛ obiara bɛba hospital ntɛm na yɛatumi atu aseɛ na yɛ yareɛ no ɛntrɛ ɛntrɛ. Na obi bɛka sɛ sɛ ɛyɛ nhohoro yɛn nsa so anaa ɛbɛtumi anaasɛ wonya nya contact no deɛ a sɛ wohoro nsa wanhoro aka wawie. Oh, hand hygiene is very important. Sɛdeɛ COVID ba yɛ adeɛ sɛ yɛmfa sanitizer, yɛnhyɛ nose mask no. Sɛ wonam na sɛ wei no ɛnkɔyɛ ɛnyɛ national policy sɛ obiara nhyɛ nose mask. Okay. Bɛyɛ sɛdeɛ mɛka yɛ no, ɛwɔ obi nkyɛn na ɔkasa gu so anaasɛ ɔbɔ gu so obɛtumi de ama wo. Nti wonam na sɛ wowɔ nose mask a wohyɛ w'adeɛ a ɛbɔ wo ho ban. Wowɔ sanitizer Wokyia obi a wapopa wo nsa bɔ wo ho ban sɛ mete ase yi mmom, me sanitizer si me table so. Obi ba a me ne di nkutaho a, mewie a mapa me nsa kamakamakama saa pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi wɔ bi a na yɛnhuiɛ a ɔntumi mmɛgya wɔ ha ma yɛn nso yɛmfa mma obi. Kakra nkakra ɛstate one, two, weekend yi nea te sɛ ahuri akɔ ɛyɛ three, four mum ahaa ahuri akɔ four nti ho nkɔmmɔ na yɛakɔdi no aka sima no nkron na nɔnkron abɔ. Nti eh, Ata, sɛ wo wo woahu yareɛ yi a yɛka ho asɛm yi. Ah, adwuma. Impulse sɛ impulse si asan aba biem. Ɛhoro nsa, fa sanitizer, twitwi nsa ho, fa semina yɛ no adwuma. Asen aba ne ahonidie yɛ mpɛtɛmpɛtɛm ne sɛdeɛ ne nipa nso bɛnante ne sɛdeɛ wɔke ehu fi mmoa ho yi sɛbe monkeys yi nti no nso ayɛ adeɛ a si ano Apue eh, atɔeɛ mantam, Western region, ɛna afei Accra yi deɛ, na kyerɛ sɛ wɔ Ghana ne sa. Mm. Nti mpaeɛ ne yɛbɔ sɛdeɛ apɔmudenfoɔ ahyɛ aseɛ bɔ yɛ kɔkɔ no. Adwuma I think sɛ yɛbɛdi so ne ayɛ ne saa, te sɛ COVID baeɛ a na yɛyɛ no. Nti nsa ahodoɔ ne ahonidie no deɛ ɛno a, sisi a mpɛmpɛnso a wiase no aduru no, ɛno a ɛna ɛwɔ sɛ obiara hwɛ ne ho yie wɔ ho na amɛka ɛsoso paa ɛno no epiapia asɛ mpɔmpɔ. Ah, ɛsoso akɛseɛ akɛseɛ paa nti mm. sɛ wɔ bi na obi bɛn wa. Sɛ sanitizer ne nose mask no ne ade ade deɛ gya yɛ o. Sɛ adwuma ɛbaa critical sɛ lockdown baa ne ɛyi ne yɛ ne adeɛ ne sɛ ɔho Ghana ni bibi ni. Sɛ ɛɛm adeɛ no koraa no ɛbɔ wa ho ban o. Ɛnyɛ yareɛ biara. Ɛnyɛ sɛ yɛma yareɛ mmra nsa nso yɛgyae yɛn nyina sɛ yɛgyae. Esi a wei bɛ yi ne yɛsan akɔpɛ bi akyerɛ akwan. Wei bɛ ne yɛsan akɔpɛ bi akyerɛ akwan. Mfuturo koraa no, ɛɛ eh, EPA fo ama yɛate aseɛ sɛ ɛɛ eh, wiase nyinaa mm. ɛɛ eh, nipa a ewu turu saa mfuturo ɛne mm. ɛɛ yɛahye biribi. Nti nka ebetumi ahyɛ nose mask no ne adeade. Ka wokɔ baabiara ɛbɔ hwene sɛ ha no nyɛ sɛ futu aba pa a wopra deɛ a. Yaw na na mehu sɛ na ɔhyɛ baako bi gyina ne mo no ho. Ɛsɛ akata nya no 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 ha ɔnyale nipa nyale ya. Ɔwɔ nyɛ ɔn sɛ nose mask no deɛ. Ne hyɛ ya. Ne hyɛ ya but at least once bi deɛ ɛsɛ wɔyɛ dɛn. Ɔn sɛ me nda na na ɛhyɛ na kata bi sɛ yɛ dɛn. Ɛkyi me ɛna ɔn sɛ. Baabi a yɛwɔ no nso, aduane ho adwuma na yɛyɛ nti no sɛ kata akyi na sɛ manhyɛ na sɛ mede kɔyɛ no so no nti na mehyɛ nyɛ saa deɛ nka wo deɛ la sɛ nose nose mask no covid bɛɛ na mehyɛ paa ba ɛkɔyɛ no biara nhyɛ maako maako na bɛhu sɛ Bi wɔ hɔ a. Na wonim ataadeɛ ɛsere ne sɛ wohyɛ a sisi a covid nni hɔ yi no wokɔhyɛ pɛ obi ahu a na ɔhwɛ wo saa. Ɔhwɛ wo saa hwehwɛ anim. Hwehwɛ anim. Deɛ saa deɛ no deɛ nyame dɔ yɛn nyɛ adwuma. Nyame dɔ yɛn paa nti aborɔfo no a sɛdeɛ ɛsi yɛ paa nso yadeɛ nyame nti ɛyɛ a ɛbɛ nyame nti ɛnyɛ kɛseɛ ɛbɛsan akɔ n'akyi baabi ofiri baeɛ nti ɛdeɛ nyame dɔ yɛ paa sɛ yɛmfa yɛ apɔmuden serious na biribi ɛhu sɛ Companies koraa a kɔfɛ bɛyɛ na ɔmo kyekyɛ na ɔmo sɛ yɛgyae mm. nti yɛbɛyɛ adeɛ na gye sɛ yɛhu paa ehu sɛ ɛsi adeɛ agye nsɛm ansa na sɛ ne nyinam nyame na ɔdɔ yɛn abibifoɔ Ghana nyame dɔ yɛ paa nti mpaeɛ na yɛbɔ sɛ aba no saa no yɛn nyina bɛhwɛ yɛn ho yie na nkɔyɛ bebree te sɛ eh, deɛ na covid baeɛ a ne yadeɛ adeɛ na yɛwɔ mu yi deɛ yadeɛ no deɛ afe bia ne deɛ ba Nti ne nyinaa mu no ka abrabɔ no ho ka wiase no ho nti yɛbɛhwɛ yɛn ho yie okay wonya bi nso a na wahyɛ woyɛ dɛn a yɛbɛhwɛ yɛn ho yie nti wonya nose mask no bi a na wahyɛ wokɔ nipa mu a wokɔ nipa wotu kwan saa no a wapɛ bi ahyɛ wo baage mu na wode abɔ wo ho ban sɛ atɔeɛ mantam ne nkran na aba nti wofo base no a Ahaa na wapɛ bi na afei wakyekyere wo nsa ho. Yaw na ano wokɔ nkran yi. Mm, na na sɛ kama hyɛ biara na agya. Na wotim. Ah, na mamia ne mamia ne pampee. Pampee. O sɛ me me kɔ no deɛ sɛ na ɛyɛ ti saa o. Ah, nti no. Adeɛ deɛ kɔ san. Oduru ha na ɔsan. Kɔ na ɛyɛ ti saa. Sɛ me bɛn na yɛate sɛ bɛsɛ biribi saa yɛ dɛn. Nti esi m'akyi. Nti m'anim. Nti afei na aba. Sompa FM. Okay, nti yɛnkɔ ne ne Pastor Samuel Agyei nkɔdi nkɔmmɔ. Eh, immigration foɔ so so adwuma ɔmo ayɛ. Eh, in fact, ɔmo ayɛ adeɛ. Na me deɛ m'asɛm ne sɛ, nti dadaada yi na mmara wɔ hɔ o. Hmm. Wonim sɛ ɛyi eh, Nkoransa kuroduam ha. Eh, first na immigration ni ha. Hmm. Ɔmo baeɛ koraa na maa me huu sɛ sɛɛ na ataa obi ba Nkoransa ha. obi yɛ hɔhoɔ na ɔba Nkoransa ha a, ɛsɛ sɛ migrationfoɔ ehu nipa no mm. baabi a ɔte, baabi a ɔyɛ adwuma ne biribiara o. Mm. Sɛ na mennim da. Mm-hmm. Woyɛ wofiri baabi na wabɛtena Nkoransa kurodua mu a, ada sɛ wobɛ report anaa migrationfoɔ bɛhu w'akyiri akwan, baabi a wɔ, baabi a woda, baabi a biribiara worepɔto. Adwuma sika deɛ obiara ni abere o. Ɛna yɛatena ho saa saa mmara wɔ hɔ. Saa mmara wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛtumi kye wɔn na yɛde wɔn kɔ. Ɔsɔfoɔ no Samuel Agye ɔsɔfoɔ sɛ ɛɛ ebetumi nkwadaa no ɛyɛ saa no a wɔn nyini no wɔn betumi abɛda no armed robbers. Mm, na ɛno kora nso. Because baabi ehu wɔn. Onyini wie nso ahu baabi a ɔfa. Ɛna onyini duru baabi so a wɔn sɛ Ɛyɛ nkoraa no na ɛyɛ saa. Wɔn nyini duru bɛyɛ 18 20 kɔ a ɔfɛre ɔnyɛ saa biem. Mm. Bisa sɛ saa nkɔfɔ no deɛ no ɔkɔ he mm. he na ɔwɔ. Mm. Ti mmara wɔ man mu nso adwuma sɛ deɛ yɛka yɛ mmara no deɛ yɛnim sɛ yɛ motuo modwo sɛ ɛyɛ nso biribiara mmara wɔ hɔ paa nso gye sɛ sɛ yɛka no biara ne sɛ ɛyɛ adeɛ yi sɛ adeɛ no mma critical pan ho sɛ deɛ ɛkɔ no deɛ ɛyɛ agye nsɛmu a Yɛntu ho anammɔn. Yɛbɛfa no sɛ oo ɛyɛ normal, saa na ɛteɛ saa, didi mu saa. Gye sɛ yɛhu sɛ pɛmpɛso a aduro no deɛ animguaseɛ bi reba. Anasɛ saa nkurɔfoɔ no wɔabɔ obi attack no, kaa kɔ koraa na wɔsan no. Mm. Kaa tu afa nipa baako mmienu mmiɛnsa nso ansa na yɛabɔ yɛn ho so. Saa adeɛ no ne adeɛ adwuma ɛmmoa yɛ secondary da bi ɛti yɛn kɔ yɛkyi no. Ada bi a ɔde amaama horoɔ so da bi ɛde yɛn mfa nto ho a. Na sɛ Ghana nso nka yɛnyɛ yɛnsua saa nka yɛnyɛ nkwadaa saa. Ɔman no anyin, yɛkɔ yɛn anim, Kabem Kabi nimdeɛ ne nyansa mu, wahu ne bie mu, Ghana ka ho. Enti yɛbɛsrɛ sɛ, sɛ mmara no wɔ hɔ deɛ a, yɛmma no nyɛ adwuma. Sɛdeɛ woka yi, nka hɔhoɔ bi ba kuro yi mu a, immigrationfoɔ asɛdeɛ, hu baabi a ɔte, adwuma a wɔyɛ, kɛbɛ sɛ, sɛ ɛnyɛ adwempa mpo na ɛsusu sɛ ɔde nam de abɛpue mu wɔ Nkoransa Municipal yi mu a, ntɛm ara na yɛhu no. Na baabi a ɛwɔ sɛ yɛde no to no, yɛde no ato. Ntampa ne yɛhu no, baabi a ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ no, yɛde no kɔ. Nka ɛbɛnam so ama nnipa abɔnefosɛm, yɛsusu a ɛkɔ so yi, korɔnobɔ, awudie nketenkete bi a wohu, yɛagye obi nkwa ato hɔ, yɛhu nipa ko, yɛbɛsusu sɛ yɛntumi ntu asɛ koraa adwuma, nka ɛnyɛ bebree, nka ɛbɛba fam te sɛ ama ahodoɔ so ɛyɛ no. Nanso yɛ deɛ ɛdeɛ adwuma, sɛdeɛ ɔka ɛnyɛ nnɛ ba, Kumase ne Nkran saa, nipa no nyini so ɔhu baabi a ɔfa. Osua bɛhu sɛ mmerɛ bi bɛdu na kyɛ sɛ dendenden paa hwɛ koraa ɔbage kura koraa ma ne sika ɔbɛhwim. Me se first no hmm. menim sɛ da so wɔ hɔ deɛ a Kumase wonam hɔ a wobɛhu sɛ wɔbɛgye ɔtumi bɛgyina w'anim twan mm, na wasɔ atade mam sika ɛna ɛba foforɔ no yɛn nso so sɛ na yɛ yɛatwa boa ma no ɔtwe wo kyirikyiri sɛ dɛ mese sɛ waba adwuma ɛna wɔbɛ sɛ yɛatwa boa ma no ɛwɔ sɛ adwuma ɛwɔ sɛ adwuma no bi a bɛyɛ thousand bɛ fie sɛ woanya thousand a na yɛ sɛ woafeli adwuma no sɛ woatɔ no adeɛ nipa hyɛ kyerɛ yɛ saa nti sikapɛ no deɛ adwumanyɛ no no obi ɛbrɛ sɛ yɛtie kasa saa nti no ɛwɔ sɛ na start no yɛ nim no sɛ bi ɛkɔm ɛna di nipa no na bifoɔ nso deɛ adɔyɛ yi Afei deɛ ehu sɛ kɔ ara na ɛkɔ so. Edu season bi nso a wohu wɔn o. Ɛno na ama sɛsi a mpanimfoɔ afei deɛ yɛka no, yɛn ani aba yɛn ho so sɛ asateɛ no biribi bɛyɛ a nka ayɛ yɛn koraa awia yɛn as a country. Afei na yɛhu sɛ ɛnyɛ afei deɛ immigration foɔ wɔn yɛ wɔn adwuma. Ɛyɛ a na education ɛrekɔ so a na fire service immigration na wɔn kyerɛ yɛn adwuma no nyɛ sɛ wei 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 ka ho wei ka ho wei ka ho. Ba mprɛmpi no yɛnim. Nti wei nyinaa sɛ mmara wɔ hɔ deɛ adwuma yɛbɛsrɛ sɛ ɛɛ sɛ nka ɛbobɔ ba na na mmara no ayɛ adwuma. Sɛ ebinom taa akyiri a, yɛnhwehwɛ mu na yɛnhunu saa afoɔ no, deɛ nti a wɔde saa nkwadaa no yɛ saa. Ne nyinaa no, mmoa. Bea a yɛka ni, child trafficking no deɛ, ɛkɔ ebiara nie. Ahu, nnipa taa akyire na wɔpia wɔn agu mu, kɔkɔ srɛ sika. Wɔn nim kurom nim borɔno biara so, sɛ yɛhyɛ da koraa ma wɔn tire ne nsuo. Hmm, mesɛ na sika pɛn deɛ, wɔnim, wɔnim. Me panimu di agorɔ a, Kumase nka hwɛ a ɔbɛyera so saa nkwadaa no. Wɔnim baabi adu, wɔbɛtumi adi w'akyi ara firi eh, borɔno bi so akɔpem borɔno bi so, wɔnyera. Ɛyɛ yɛ ano asansa n'akyi na ɔkɔ. Nti nso sɛ sɛ nipa ata akyi immigration fo ahyɛ aseɛ wɔn yɛ yi, eh, wɔn nyɛ ne saa na ɛmoa yɛ na ɛni mu paa na sisi adeɛ eh, nipa bɔnfa do sɛ adwuma sika asɛm ɛyɛ nipa. Twani wɔn. Ɔ ɛn. Te sɛ ayi. Kasa wɔn nim baabi a o. Wɔn akɔfa nkora na wɔn ɛgye ah, sɛ training yɛ yɛ yɛde bɛ kɔnteteɛ mu. Onim onim joint joint biara nti wɔn nyinaa da. Ɔforo kakora sɛ ɔno no. Ɔforo kakora bɛta wa ɔbɛ obesi. Yɛ soma ba yɛ sɛ time sei ɛwɔ sɛ mo nyinaa ɛmo sei na mo nyinaa mo wɔ adwuma mu. Mo nyinaa mo akɔ kwan so aba mo asra return aba adwuma bi ɛbɛyɛ ne sei. Ne wɔkɔ na wɔn asa lie. na biara yɛ ne se operation baako na biara yɛ ne se ɔmo ti nipa 2000 nti dɛ operation baako pɛ nti kyɛ kɛsɛ nipa 2000 na sɛ wɔn nyinaa de ɛdɛ bia mefa sɛ wɔde 500 500 cedi a wɔde yɛ mefa sɛ ataa nipa 2000 sɛ biara de 100 cedi kɔ a ɛyɛ sika kuma ɛnyɛ sika kuma ɛnyɛ mo tirim yɛ sɛ wɔn de nkwadaa ntɔtɔfe nti obi nso sɛ bi adwuma no wɔ nti ɔbɛkyew na ɔrepu sɛ bɔ ne ba papa nyɛ hwɛ bɔ ne yɛ ma saa asɛm yi ɛna Apostle Samuel Adjei eh, wabɔ migration foɔ aba so. Eh, ɔsɔfo nyame asomdwe nka ho. Ɛnka ho nso o kyɛ. Yeah, na apɔ mu te sɛn? Adom ne ahwɛ yie. Okay. Yɛn nyame ase. Operation yi a n'ano weekend yi immigration foɔ yie na wo se wobɔ ɔmo aba so paa na ɛyɛ ade a eh, nka nka yɛanhwɛ yie a Ɛbɛyɛ kakra no na ɛde armed robbery de aba Ghana. Ɛ wo kyerɛ mu sɛn w'asɛm yi? Ah, edi nka mɛda wo ase na mada mo mpanyimfoɔ nyinaa nso ase anɔpa yi wɔ akwanya a mode ama me. Na adeɛ me botaeɛ titiriw paa nti a mede reka saa asɛm yi sɛ, Asɛm yi a yɛreka yi a yɛreka yi, nkurɔfoɔ bebree koraa, asɔfoɔ bebree afrɛ me, ɛna asɛm a woka no nyɛ, ɛne ɛwɔ ɔman yi mu, ɛna woyɛ saa deɛ deɛ na ɔmpɛ ɔmpɛ sɛ ɔman yi bɛnya asomdwoeɛ nti adeɛ o. Ti ase. Yɛwɔ ɔma yɛwɔ nkɔ me meyɛ atɔyɛ paa, meyɛ atɔyɛ. Ba yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn ani afira a wɔn wɔn nsa twitwa a wɔn ntumi nyɛ saa wɔn ntumi nyɛ adwuma adwuma a yɛyɛ wɔn ntumi nyɛ bi ɛno no wɔ hɔ saa nkurɔfoɔ no wɔ hɔ a yɛkɔkɔɔto wɔn ɛsɛ sɛ wɔ biribi wɔ mɛn mu a yɛde boa wɔn ɛne ɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ nso a wɔn papa yɛ no ɛne adeɛ a wɔyɛ no ɛyɛ anidahɔ ti asɛm yi o wɔn a wɔn siesie sika saa ɛyi pɛ yɛ wɔn street mu a wɔn ha adwene wobɛhwɛ no maame to Wɔn bɛhwɛ no maame te wɔn nkyɛn. A maame no a wɔte wɔn nkyɛn na ne mpa yɛ. Mhm. Ne nsa mu yɛ. Ɔnyale. Hwee nya no. Ɔno ne deɛ a wɔyɛ nyinaa sɛ ɔkɔɔkyi nkoraa no sɛ monkɔsa mo. Monkɔgye mmara kaa ba na sika wɔ ho a, mo, mo, wakyerɛ wɔn akyerɛ wɔn aka a, ɛsɛ sɛ wɔkɔ ho. Na ɛnɛ wonam traffic mu koraa na wokɔ a, nkoa yi tumi bɛdwɔɔto. Mekɔ, mekɔ Kumasi asafo. Ɛfiri sɛ Kumasi koraa deɛ mfrɛ no hɔ, baa mekɔ asafo. Nkoa yi stɔpoo me, nkoa mmiɛnsa na stɔpoo me bɛyeree me sɛ maama wɔn sika a. Ɔmo ma me nkɔ. Asɛ watɔ watɔ ɔmo adeɛ. Asɛ matɔ ɔmo adeɛ a kyɛ sɛ. Me me ho koraa ɛnde. La Paz yi a me drive nkwadaa yi bɛgyinaa hɔ nom me yi me yi sika ɛde ama wɔn bete me ne me phone mu no 150 million phone ɔno ama ne kɔ. Ei. Me m'ani baa me ho so a me me si a na traffic no asɔ nti me tumi kɔdi wɔn akyi ɛsɛ me tu me car. Ah! Ao, adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛde to yɛn adwene mu wɔ ɔman yi mu sɛ, obiara nni hɔ a ɔmpɛ ɔman yi yie o, ɛna obiara nni hɔ a ɔmpɛ ɔman yi nkɔsoɔ. Ba adeɛ bi wɔ hɔ na ɛbɛtɔ hɔ ne yɛn nyinaa yɛansɔre annyina, amfa yɛn ano anto mu bi a, tie asɛm o, sɛ wowɔ ba na wokyerɛ no, akwadaa no sua a, na wokyerɛ no sɛ, me ba, akwadaa no resu biara na kɔfe na ade ama no, da bi akwadaa no resu, woama no kɔfe. Meka mekyerɛ sɛ da a woamfa kɔfe, akwadaa no resu amfa kɔfe no ama no nte aseɛ da. Because ɛno na wade ahyɛ n'ase a adeɛ no aka. Meka kɔsi sɛ yi, nkora yi a wɔsiesie sika yi, ɛno na ɔmaame nti wo fie na ɔbɛwura. Baabi a ɔbɛwura a ɔbɛnya quick money no, ɛhɔ na ɔbɛwura because ɛno na ɔnim a yɛde tetee no. Ɛno na ɔnim a yɛde akyerɛ no. Enti sɛ yɛsosɔ saa nneɛma wei so wɔ Ghana ne yɛansɔre annyina a Ama saa nkurɔfoɔ yi amma ɔmo ankɔ ne yɛka sɛ o Ghana deɛ ɛyɛ asomdwoeɛ kuro ɛne wo deɛ wote hɔ saa na ɔmo de anworɔ bɛte aba wo so. Wote hɔ saa na yɛaba wo fie aba abɛwia wo. Wote wo fie saa na wo store no yɛaba abɛbu ani aba abɛfa ɛmu nneɛma. Ɛno ne saa na ɛyɛ aban na ayɛ ane. Because adeɛ a ɛbɛtɔ no a nkurɔfoɔ yɛ adwuma a yɛbɛ support wɔn obi frɛ koraa ɔyɛ sɔfo na odi ne sɛm. Hmm. Obi a ɔyɛ sɔfo ɔde odi asɛm. Ɛsɛ sɛ ɔsɔfo kuro ya nkurɔfoɔ bɛwia no ɔbɛma yɛaba abɛkyɛ no. Kuro biara wɔ ne nyina wɔ hɔ. Na afei yi wɔsefoɔ so wonni nkrataa a yɛde ba wo kuro. Ampa nso, hwɛ nkurɔfoɔ dodoɔ a wɔde wɔn ba. Me ankasa m'adamfo wɔ wɔ US. Wonim adeɛ nti a ɔmanpanyin no sɛɛ saa mmara no? Obi nni nkrataa wɔ hɔ o, ɛnso korɔno na wɔbɔ. Obi nni nkrataa wɔ hɔ. Tramadol, adeɛ a wɔyɛ a ɛtia kuro no mmara ɛna ɔyɛ. Mmerɛ a ɔmanpanyin tete wɔn a wɔnni nkrataa, m'adamfo no, ɔnim wii nom. Ɔhyɛ ne mantwea baabi a wɔreyɛ n'adwuma. Ba yɛkyee no ɛbɛsae no ɛna ɛnɛ ɔwɔ Ghana. Sompa FM. Enti adeɛ no a ɔmanpanyini yɛtu ho anamɔn a yɛpɛ sɛ yɛgye ɔman yi so obiara mfa ne ho nye mu bi because ɛnyɛ yɛn nko a ɛyɛ yɛn nkyirimma because nkora wei bɛnyini a wɔn nkyirimma ɛkyerɛkyerɛ bɛn na wɔbɛkyerɛ no ɛdeɛ bɛn na wɔbɛde wɔbɛka gu n'asom wo dɔfo bi deɛ na ɔbɛka gu n'asom adeɛ ɔbɛka gu n'asom no adeɛ nkɔbɔ korɔ no because ɛno ne anim wei wɔ nyini na adeɛ no kɔyɛ adwumaden nyɛ adeɛ sɛ ɔbɛyɛ Because yɛamfa no anyɛ adwumaden bɔ yɛde no yɛeɛ, ɛho aba na ɔredie. Enti mesrɛ, adeɛ a ɛkɔ so no, yɛn nyinaa nsɔre nnyina na mebue so, yɛnhyɛ wɔn nkuran na adwuma no a wɔreyɛ no, wɔnyɛ wɔn nyɛ, na ɔman yi ntumi mfa ne ntoma pa mfira na street mu, yɛbɛkorɔsokorɔso, yɛbɛgyinagyina, ɛtɔ da na traffic asɔ, ɛsɛ sɛ wotu ka, obi rekɔ adwuma na nkwadaa gyina kaa yɛn mu, woamma me sika a mɛma ankɔ, wo nso ntumi mfa kaa yi mmɔ saa akwan yi. Ɔwɔ sɛdeɛ ade no teɛ. Wontumi mfa kaa no mma no. Kuro no mmara na wobɛdi. Because kuro biara mmara wɔ mmara. Wode kaa bɔ obi a, ɛsɛ sɛ kuro mmara kɔyɛ nhwehwɛmu na yɛhwɛ ade koro nti a kaa wode kaa bɔɔ no. Ɛsɛ sɛ yɛde wo kɔ sini ma yɛde bɛkɔ akɔtwe. Enti yɛma kwan ma saa nneɛma wei yɛ adwuma a, ɛbɛboa. Kuro mmara ɛyɛ adwuma a ɛbɛboa kuro no a, mom yɛnsɔpɔɔto na yɛmmoa saa migrationfoɔ na adwuma a wɔde asi wɔn ani so no, wɔntumi nyɛ. Na ɔman no ntumi mfa ne ntoma pɛmpɛn ne ɛne ewuo mu nsonso yɛ ho ntɔ yɛn mm. na yɛnya asomdwoe. Abɔso wo yam koraa nhyew operation baako pɛ wɔn kɔ wɔn nya over 2000 wɔn nwie yi o ɛno koraa mpo yɛ akra nko a wɔn bɛba Kumase Takoradi ɛne nea ɛkeka ɛka ho 2000 o akra nko a Ɔmo nwie. Wo yam nhyɛ wo. Me me yam hye me wɔ saa nneɛma no ho. Nna no a mehu yɛ sɛ ɔmo bu kaa mu paa. Ɔmo na ɛkyerɛ sɛdeɛ yɛtɔn wii, binom kyekyere wii, cocaine, ɛne afifire sɛm a ɛkɔ ɔhene baeɛ nyinaa. Bebree firi hɔnom ɛna ɛba. Nti me yam hyehye me. Enti sɛ yɛde ɔmo rekɔ a, problem biara nni hɔ. US na sɛ wɔn a yɛde wɔn kɔɔ Ghana a yɛde obi mu kɔɔ yɛ yɛde obi akɔ country kɔ obi akɔbɔ ɔma ɔmanpanyin aba obi nkɔdi ɔmanpanyin aba wodi n'asɛm koraa na ɛyɛ kuro ne mmara no kuro ne mmara deɛ mu nya mfasoɔ bi afiri so enti mokɔ mo kurom wei problem biara ni hɔ adeɛ biara ni hɔ because deɛ ɛkɔ so no yɛansa nsɔre ano ɛbɛyɛ sɛ ɔman yɛ tumi ntina mu ɛne yɛde abi ɛma no yɛnya baabi mpo yɛgyina because ɛkyɛ sɛdeɛ saa nkurɔfoɔ no asɔre na ɔmɔba no sɛ yɛansɔre antia saa adeɛ no a ɛbɛha adwene okay ɛna megyina mhm. mafidi kɛseɛ yi so mhm. ɛɛka sɛ ɔmampanyini dwumadi a wasa yi ɛyɛ good ba ɔnhyɛ mmara to bɔdabɔda bi ɛmerɛ wɔde ho bɛkɔ no because adeɛ no ɛkɔ so no mɔfrɛmfoɔ mpanyimfoɔ no ebi mu ne ho bi okay mpanyimfoɔ no nim ho bi Sompa FM. Me baabi a meteɛ ma. Wɔsi wɔsi dan ɛna adwuma a wɔyɛ nyinaa ne sɛ ɔyɛ Nigeria ni o a wabɛtena Ghana ha kyɛ na ɔno adeɛ a wɔyɛ nyinaa ne sɛ ɔkɔfa Nigeria foɔ kakra Burkina foɔ kakra mmaa yi a wɔanya 16 years 15 years 14 years ɛna kaa ma o ɛna ɔde wɔn abɛgu dan mu ɛna wɔn yɛ adwuma na week wɔn abɛyɛ safe ɛde ama no. Mibisa sɛ te maame yi de nkura wei efiri bɔda no ba nti mpanyinfoɔ no bi yɛ nwonat. Wɔn awura bɔda no mu aho abɛgu fie a wɔde wɔn yɛ adwuma. Ɛno no yɛ deɛ adwuma no no. Apɔsɔ adwuma. Wɔde wɔn yɛ asɛwɔ adwuma. Oh. A nkura 15 years bɛtɔ no tiw. Nkura 15 years 14 years yɛde wɔn abɛgu ase a ɔbrɛ a wɔde wɔn yɛ na week wɔn akɔyɛ siesie ama. Enti wei ɛbɛboa. Wei ɛbɛboa ama ɔman yi afa ne ntoma pɛsua. Wei ɛboa ɛma ɔman no mu yɛ save anaa? Hmm. Enti immigration fo adwuma a wɔyɛ deɛ, mesan gyina wɔn afidi kɛseɛ so hmm. ɛbɔ wɔn aba so, ɛhyɛ wɔn nkuran sɛ wɔn ngu so na Awurade taa wɔn akyi. Biribiara ni hɔ a ɛbɛyɛ wɔn, wɔn ngu so na ɔman yi asomdwie ntumi mmra ɔman yi mu. Okay. Apostle Sol, uh, Samuel J. Anɔpɛ yi Sompa FM yɛda ase paa ɛne wadagye. Yabɔ yaba Sompa Sompa. Sompa 90.7 11 after 9 ɛne nti Apostle Samuel ɛyɛ uh, J. Ɛna yɛate ne nka no. Eh, nkɔmmɔ yɛ ataa ne yɛdi a. Hmm, hmm, adwuma. Yɛdi a. Ɛsi adeɛ sika pɛ no deɛ. Ebinom ayɛ sɛ ɔno deɛ nkrankwa no no nti sɛ ɔmo ba Kumase aba nkuro aka mu a nkransa koraa sɛ na nsa adwuma. Ɔna wabɛhu mɛntoa no bia. Na wode wohu mi da anadwo. Odu sista sɛ ɔkɔm de mo ma mi sika. Nkura bi wɔ kurom ase yi. Ɔmo tetɛ ɔmo hwɛ wa. Ɔba ɛnde ɛbɛyɛ nkura ɛyi Ghanafoɔ yi. Ghanafoɔ. Yɛn deɛ yɛ Burkinafoɔ ne Beninfoɔ yi. Na sɛ adwuma Ghanafoɔ so ɔmo sua. Sɛnɛ papa no ka wɔse wɔse obi wɔ hɔ a ɔne ba korɔ wɔ fie. Ɔwo ne ba no a ɔtrain ne sɛ wode gye sika. Ghanafoɔ no deɛ yɛ ɛɛ wɔn a sɛbi wɔn adi dɛm no wɔn honam baabi adi dɛm no wɔn na ɛyɛ ana wɔn. Ɔwɔ adwuma wei akora nkora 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 bi wɔ kurom asi a nkora nsa ha. Ɔba ɛne deɛ bɛyɛ nkora nsafoɔ nkora na. Ɔsɛ mi na ano akyɛ kakra akyɛ kakra bɛyɛ last month or so last 2 months. Mi hu obi wɔ Roman Park a na mi kɔ Roman Palace hɔ no akɔ bi na. Dada, ɛkɔm de me, woma me sika. Na mehwɛ n'anim paa, nka biribi sɛ menyi me belt pa yi wura no. Nkwadaa no bi wɔ wɔn yɛ saa, nkwadaa nketenkete nketenkete wonam a. Hmm. Ɛna meka no. Ɔmo ɔmo srɛsrɛ sika. Ogyina ka, wɔn sɛ wɔde bi kura de tetɛ. Maame ne ne papa wɔ fie o. Bi kura de tim tetɛ adwuma, ogyina ka no ho na, wɔn sɛ wɔn hu sɛ wɔsɛ firi ka no mu a, na wɔahyɛ da ayɛ dɛn aba. Da mpakyɛ kɔm de me. Woma me sika. Yes sir, mpakyɛ me ho yɛ. Hmm. But uh, ɛne deɛ mpanin sɛ okurom pɛtɛ diw na ma ebi ka. Hmm. Yɛ ayɛ deɛ mu. Ata ɛne deɛ yɛn hyɛ da it shouldn't be a problem. Yɛ ayɛ mmaa yɛ nuanom eh, nɔkorɛ kɔm wɔ ha. Nti sɛ wa ofie nipa anaa ofiri nyinaa sɛ ofiri ah. ha baabi a ɛdi firi. Ɛnyɛ ɛnyɛ. Akwadaa bi wɔ hɔ a. Ɛnyɛ ne nyinaa akyi no deɛ yɛka yi issue a sisi a wɔn board yi saa nkurɔfoɔ na foreigners no foreigners no ɛyɛ too much. Nipa nso na ebi wɔ hɔ paa. Ebi wɔ hɔ. Tɛkyima ɛnkyɛ ɛnkyɛ bi ɛba ɛnkyɛ ɛnkyɛ bi ɛbɛdi nkwa ɛnkyɛ ne nkwa na ɛbɔ awi. Ɛno nti na yɛahyɛ ase a sisi a aban no stop yi because wohwɛ na sɛ mede car si hɔ Tɛkyiman na obi abɛgyina hɔ ɔfa ɔmma me sika te a wɔn te twi so otumi ka twi bu bɛ nyina ɔfa ɔmma me sika but saa nneɛma no na yɛhwɛ sɛ yɛbɛsi ano kwan. Cause saa nkorɔfoɔ wei aa no ne saa Fulanis no ɔmo na wo hyia ɔmo a adwuma tumi sɛ korɔ no ne nneɛma akɛseɛ akɛseɛ no ɔmo na ɛyɛ. Atitire asɛm no nyinaa nti wo deɛ yɛ support government no fully sɛ ɔnyɛ saa na ɛbɛboa ɔyɛ saa ɛbɛboa yie paa hmm. saa na teɛ. Okay, yɛn di nkɔmɔ na Dr. Atefua aba ahoma no so na Dr. Nnora eh, na yɛ topic no ɛka ho sɛ school feeding sɛdeɛ nneɛma si kɔ no nansi yɛn wobɛka aban baeɛ wɔn a wɔn sɛ wɔn akɔyɛ bi wɔn adi dwa akɔtotɔ mo deɛ watɔ ayi aburo wɔde agu nsuom deɛ wayam wayam ɛsɛ wɔn ntwe wɔn ho na ɛɛ edu wɔkyifoɔ Africa wɔn de aba sɛ school feeding ho nsɛnsɛm deɛ yɛnhwɛ no yɛnyɛ ne yie na ɛno na ɛɛ Educate Africa Institute Dr. Tefua ne ne nkurɔfoɔ so sɛ ɛɛ nokorɛ wɔn wɔ bi ka paa dɔk yɛma ɔkye anɔpa yi ba so mpa FM so. Hello, dog. Ah, wote me nka? Ah, mpatsɔ me te wo nka. Oh, okay. Na edu wɔkyefoɔ asɛm wɔn de baeɛ ɛna mo nso so eh, Educate Africa Institute mo se eh, mo wɔ bi ka paa ɛfa school feeding program yi ho. Dog, mo asɛm ne sɛn? Yo, me nua, wei deɛ mɛkyea wo ne w'atiefoɔ. Afei nso mɛkyea ekuo a medɔn mu a Director of Research and Policy Development, Educate Africa Institute. Mede nkyea kɛseɛ paa kɔma William Boadi a ɛyɛ Executive Director ɛna Anthony Kobina, Quality Assurance Director, wɔn na wɔbɔ adwuma papapapapa. Ɛyɛ saa article yi a release yi a yɛde aba. We Educate Africa Institute, we are in support of EduWatch and we are expressing a grave concern over the recent developments within the Ghana School Feeding Program, including ɛyɛ biribi te sɛ the financial management and the standard meal quality, and also dismissal of numerous caterers. Saa issue wei is not only undermining the nutritional well-being of over 4 million school children, but also adeɛ yi, it is threatening the livelihood of thousands of caterers and cooks who have been an integral part of this program. Ɛne sɛn? Um, this program yi, wɔn hyɛ aseɛ nyɛ nne. Na nka we are expecting sɛ by now no, it will achieve its objectives. Yɛn nyinaa yɛ But tie it's so still mpa. something called work in progress. So objective no nam kwan so a yɛ achieve. Ɛne sɛn? Um, the quality of meals a ɛwɔ sɛ nkwadaa no nya no, still um, it has not been met. Um, the caterers that we have employed to be involved in this cooking and all that are also complaining sɛ dɛn wɔn sika a wɔsi yɛde ma wɔn no ɛmba. But recently, performance audit bi kɔɔ so. The auditor general reviewed based on his audit no from 2017 to 2022 audit ɛkyerɛ sɛ more than 2.3 million were overpaid the caterers and audit ne san de ba out sɛ 8,000 sorry 831,776 from the sale of caterers application form was not accounted for. Enti no, all these things 90.7 FM. is not improving the school feeding program. Additionally, audit no uncover sɛ there were instances where caterers no nso served food that was unwholesome. Sɛ aduane a ɛnkɔ yie ɛna na wɔde mmɔfra no. Ebi yɛ te sɛ moldy corn dough and meals a ɛlacke protein and then a certain essential nutrient which will enhance the children's well-being ɛna wɔn adesua nsɛm. Nti all these things were going on and we feel like this school feeding program either need to be abolished or need to be reformed. But we EAI there, we are saying that we need to do certain reforms in this school feeding program. Okay, but sɛ abolish deɛ ɛm sɛ ɛmmoa but yɛnyɛ reforms. Ɛne sɛ ne nti a meka ne saa no in our release no yɛn yɛ bi are calling for reforms but me me kyerɛ sɛ even ankankra bi nso nso ka sɛ it should be even abolished koraa because of what is happening being unaccounted sale of caterers form Um, kyerɛ sɛ nneɛma a ɛnsa mfata. Caterers are also complaining yɛntua wɔn ka yi. Meals being served are not good enough. Parents are worried. So all these issues, ahomete a wɔn kɔ mu no, ebi mu susu koraa sɛ yɛnyi mfiri hɔ koraa. Okay. Enti enti yɛnhwɛ mo mo reforms no ne sɛn? Edu watchfoɔ aka reforms. But adeɛ baako so ne sɛ wobɛka wo reforms no deɛ but adwuma wei no akɔyɛ te sɛ aban biara ba a na ne nkurɔfoɔ na ɛbɛyɛ na wei abɛ take over wei ba a na wei na seesei nti e, e recently na deɛ ɛkɔ so ne sɛ wɔn sɛ aban dada no ɛ contract na wɔn de ma wɔn no na nka ɛnso yɛ nti aban wei baeɛ no wɔn yɛ wɔn adwuma ne adeɛ a a yɛkora te sɛ aban sɛ wɔn nyɛ wɔn adwuma bɛɛdu mfimfini wɔ baabi no wɔn sɛ wɔn ɛregye na ebinom a sɛbi ɔkɔtɔ mu abɛgu hɔ ɔkɔ fi wɔn kora wɔn firi nneɛma kora yɛ sɛ wɔn firifiri ɔfirifiri nneɛma no abɛgu hɔ all of a sudden aban sɛ wɔregye nti ɛba saa ɛde ka ɛna ɛba abɛto wɔn so afei wokora waka bi nnuane no kora wɔn noa de ma nkoraa no koraa no ɛnyɛ papa. Wɔn no instead sɛ wɔbɛtɔ aduane papa anaa wɔbɛyɛ aduane papa de ama nkoraa no, me sukuu bi a m'ani tua wɔ Nkoransa ha, wokɔhwɛ sɛ wayɛ wayɛ banku paa dɔg ɛnka se nkwan a wayɛ stew ayɛ ɛnka se na wɔde akɔmɔ ebi ba ebi mbɛdi mbɛtumi atu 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 atu. Na yɛmfa nkɔhyɛ the education ministry because one the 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 children that is being fed are are children in schools and the and the education ministry is dealing with educated issues so this matter this policy should be added be be moved to uh, completely to the education uh, ministry. Okay. And then we also have to implement transparent financial management, mm-hmm. which is we need to establish a robust mechanism uh, to ensure timely and accurate payment to the caterers. So some of the caterers were complaining, say they were not being paid on time. Correct. Sɛ woyɛ adwuma, we have something called employees motivation. The motivation, if it's not upcoming, it affects the rate at which we work. So we are saying that there must be a robust mechanism that will ensure timely and accurate payment to caterers. Okay. And we also have to conduct regular... ɛno no time a like ɛyɛ sɛ bosome akatua no a ɛso a nsa aka ho because yɛwɔ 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 caterers ni bebree a ɛka paa dɔg ɔmo di paa nya agorɔ because wɔkɔ firifiri nneɛma ɛna sika no so ma. Yes. Mm. Mm. Okay. So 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 as I'm saying, no, mm. we also have to conduct regular audits. Okay. To prevent financial mismanagement and fraud within this um, school feeding program system. Okay. Uh, because the previous audits are we and it reveals that even the sale of caterers forms you know, was not accounted for. Mm-hmm. So if regular audit is being done, it reduce all these costs. Okay. We also have to enhance the meal quality standard. And they said the the, uh, the, the meal per uh, one student or one pupil, we need to at least increase it to let's say two cities to enable caterers to provide nutritional safety meals. 90.7 FM. The meals are nutritious. It also enhance the, the student brain and also the learning process of the child. And see, we are advocating that the government should increase the cost per one pupil uh, uh, in terms of this feeding program. Okay. And we are also um, advocating for promotion of digital transformation. That is, we can say we need to accelerate the implementation of uh, digital overhaul to enhance transparency, efficiency, and accountability. Okay. And sɛ if yɛyɛ saa nneɛma wei a, pɛpɛ bɛba. Now you and I, when we sit back, you and I know sɛ school feeding program no ɛnkɔ yie. Sɛ aban ne bɛm na o o increase the cost, o caterers ka on time, o introduce digital transformation a, we will all see the improvement. And adeɛ baako a mede twa toɔ ne sɛ, the school feeding program, we need to move away from politics. We shouldn't politicize it. Yeah. I am saying that we have to advertise it just like how Juma, yeah, yeah, no advert, okay. either in the um, um, issues. Oh, okay. Because people who are, ɔmpɛka sɛ ɔma yɛ biribi aboa party. So they expect that automatically some of the, the members will say that, okay, then when you come to power, assign that contract to me and all that. Maybe Sani Panekra, he's not that good in terms of uh, managing this food affairs. Yeah. But ɛsiane sɛ waboa party no a ɔfa the proposal no nti, they have to honour that. But if we generalize it and don't politicize it, it is it is one of the major reforms a it will bring change. Oh, okay. So I am saying that, and EAI is also saying that government politicize na, na, yes. na, na, nti na kyerɛ sɛ wo ɛte sɛ deɛ obi kɔhwehwɛ adwuma no a wa apply. Ah. na wo nsa ka a na yɛde ama wo but ɛnkɔyɛ te sɛ aban no a ɔte so no ebi a ɛmfa no sɛ NDC aban na ɛte so saa bere yi nti yɛ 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 yɛayɛ advert no na wa apply ɛnkɔ nkɔdi partyfoɔ no hɔ na ɛkɔdu wɔn so a ɛnyɛ forever nti nka meme susu sɛ ebi a sɛ wo nsa ka a ɛbɛyɛ contract sɛ yɛ four years a 4 years anaa 8 years 8 years wo time no so a yɛagye afiri wo nsam sɛ wo time no nso yɛ a Obiara nni hɔ a obetumi agye afiri wo nsam. Ɛno nso ɛ? Nokorɛ, nokorɛ. You know, that is in line with what I'm saying. Okay. Sɛ we advertising nti yɛbɛfa wo te sɛ deɛ wopɛ adwuma a wa wahu wɔ papers mu a wa apply afa wo. So you are working generally not to please any um, sitting government. Okay. Aha. And by so do, ɛno no, um, you are working cleanly. You are not um, really saying that you have invested and you want to recoup your money for that matter. Ebi a ɛka ne sɛn sika a ɛwɔ sɛ ɔde yɛ no nfa the exact amount no nyɛ. These are some of the Okay. Mate, dog, mama yɛn na wase eh, na yɛmfa wo nsi ya. Na wo nsɛm abobɔ so deɛ ehia paa na aban hwɛ na wɔde yɛ adwuma a mfa de ɛbɛboa. Baabi kura ɛyɛ me dɛ ne sɛ ɛmfiri gender ministry no na nkɔ education because wɔyɛ education foɔ adeɛ. Ɔho ntumi koraa no ɛyɛ me nwanwa firi kofoɔ pɛn so a introduce saa school feeding abɛsi nnɛ gender hɔ na ɛhyɛ. Education foɔ so so adeɛ yi wɔ nwoma sua so yɛ Nti dɛn nti na ɛnsɛ sɛ ɛkɔ hɔ? Nti yɛnhwɛ sɛ aban bɛtumi de ayɛ adwuma a nka bɛboa paa. Na afei yɛ increase sika no a pɛ charge no yɛ increase afei payment no yɛntua no on time. Ne nyinaa yɛ adeɛ a mesusu sɛ aban de yɛ adwuma a nka bɛboa ma school feed no ɛnkɔyɛ apeprɛ apeprɛ ɛnkɔ nkɔyɛ te sɛ yɛnoa aduane aduane fo de ama yɛn mma no. Ɔbɛba fie na ɔyare ne adeade a, nti yɛmmɔ mpaeɛ aba no so mu a yɛgye di sɛ ɛbɛboa ama biribiara atumi ayɛ akama. Yɛda ase wɔ w'adwenkyerɛ a wode aba wɔ dwumadie yi so. Yo. Okay. Yo. All right. So, Dr. Atefua, Edward Atefua, ɛyɛ research ɛde ma Educate Africa Institute ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no ɛyɛ eh, school feeding ataa wo deɛ sɛ wonim mu kakra yɛ tie sompa school feeding ah, ah, sɛ deɛ yɛ mma yi ah, mma yi kɔ school a hmm. eh, ɔmo nya die ɔn sɛ hmm. aduane no eh, bebree no abibirem ha ne Africa nyinaa Ghana ka ho no bebree no asɛbesɛbe nyɛ nyinaa na Eh, yɛbɛnya no saa nti ahokyerɛ wɔ baabi nti sukuu feeding deɛ ɛbaa adwuma na ama nkwadaa no ani agye nti ɔkɔ sukuu a at least deɛ hia sɛ wanya ne bo ɛnu sɛ ɛbɔ bɛyɛ 11 12 a ɔbɛnya biribi kakra nti awofoɔ no de kakra ahyɛ ne nsa mu a na aboa no na ɔde apɔn sukuu nti wɔn panin dada kofoɔ pɛ nso a Yɛ introduce school feeding no ɛma ɛɛ school nkwadaa no Ghanafoɔ bebree naa nkwadaa nya akwanya bebree na de wɔn ho gye mu. Na adwumasi a mpɛpɛ so akɔ akɔdi no sɛdeɛ ɛɛ ekuo yi ɛkyerɛ wɔn adwene. Yɛbɛsrɛ sɛ sɛ aban aba na ɔsɛ ɔhyɛ mu kena no ayɛ ne yie a resetting Ghana no ɛka ho bi. Yɛn reset biribiara kama. Sɛ ɛ education hɔ ministry hɔ na ɛbɛhyɛ a yɛma no nkɔhyɛ na afei yɛnyɛ ma ɛnyɛ fɛ. Adwuma wokɔ sukuu bi paa na kɔhu aduane a yɛayɛ sɛ school feeding. Akwadaa no kura bowl, sɛ sɛ ɛyɛ deɛ ehu o, sɛ ɛyɛ deɛ enyo o, nkwan a egu so, nam ne biribiara nnim na ah, yɛse nka ɔmo nkɔdidi nya ahoɔden nso adwuma bɛdu baabi na akwadaa no koraa san akɔfa yadeɛ. Enti ɛbɛsɛ sɛ yɛbɛyɛ yɛnyɛ no yie na yɛnya sɛ du baabi a biribiara yɛ no politics politics, yɛde ahyɛ woman organizer nsa sɛ nnuane a ɛwɔ sɛ ɔtotɔ no ɔnni sika, enti aduane no Ada nyɛ. wobɛgya so ama me na me ne yɛwura Henry. Eh, Ɔbea Amoako adi nkɔmmɔ tiawa na yɛaba. Eh, n'ano wɔto aba wie, Unit Committee position no yɛsɛ yɛkɔhyia na yɛakɔto aba na yɛyi chairman anaa chairperson. Ebinom nso daabi, deɛ ɔdii kane no anaasɛ yɛto aba deɛ ɔnya high vote no, vote dodoɔ no, ɔna ɛyi automatic ɛsɛ ɔyɛ chairman. Nti yɛgye nkyerɛmu kakra firi Electoral Commission ɔpanin kɛseɛ hɔ. Eh, eh, yɛma wakye. Mr. Amoako. Sompa FM. Ɛyɛ nea. Yeah. Wo deɛ yɛ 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 pakyɛw am sɛ yɛ yɛ tam no anni so yɛ ni so kama amfa ama wo nti fakyɛ. Ɛɛ edi kan no sɛ yɛto unit committee aba no wie a yɛyi mhm. chairman anaa chairman anaa chairperson chairman anaa mm. chairperson aha na criteria bɛ na ɛde yie. Oh, ɛnhyɛ de na criteria biara kɛseɛ bi asa. Hmm. Deɛ kyɛ ne sɛ yɛto aba no wie a wɔn sɛ yini committee no yɛyi nnipa nnum. Mhm. Aha, nnipa nnum no ɛtwa wɔn wɔn hyia so na wɔn ayi chairman chairman. Anaa chairperson. Ɛɛ anaa chairperson secretary organizer so ho. Mhm. Ɛna ebi a treasurer. Mm. Sɛ bibi saa wɔ hɔ noma. Ɛɛ na afei ɛɛ deɛ aka position aka no deɛ ɛbɛyɛ member so ho. Mm. Na deɛ ɛkyɛ ne sɛ it's not necessary sɛ ɛsɛ deɛ onyaa highest vote no na ɛbɛyɛ chairman anaa chairperson. Okay. It's not necessary. Uh-huh. In some cases, eh, it depends. It depends on uh, one committee to the other. Uh-huh. You are making like a winning uh, highest vote in the empire. Ọmọ hyia ọmọ ọmọ tumi hu nipa ɔwɔ that kind of leadership qualities no. Okay. Na ɔmo de ama no. Aha, not necessarily sɛ obi na nya highest nti no. Ɛmpa mo no. It depends. Ebi wɔ no ma ɔno nya highest. Ɔmo hyia ɔmo bɛka sɛ o ɔno nya highest nti ɛmpa ma no. Ebi wɔ nso ɔmo hwɛ ɔmo hwɛ mu aa ebi wɔ no ma ɔmo kari ɔmo hwɛ. Mm. Nti nti mmara no nhyɛ kyenkyen a deɛ wanya highest no. Na mmom no ɔmo ɔmo hyia a. Ɔno no ɔmo hyia a ɔmo yɛ appointment anaa ɔmo to aba. Ɔmo yɛ appointment no. Dabi na sɛ no deɛ nka de antwi antwi kakra bɛba o because obiara se me pa a ɛno so ɛ. Oh, eh, sɛ obi aka sɛ ɔpa ɔmo ntumi ɔmo nyɛ ne yɛnyɛ ne saa so ɛnti na ɛsɛ ɔmo hyia toɔtoɔ adwene no na ɔmo ɛsɛ dɛ bɛyɛ a ɔmo dwumadi no bɛtumi akɔ so. Nti ɛkɔba sɛ nnipa mmienu akrahye obiara so ɔpɛ a, ɛhɔ deɛ ɔmo ara bɛtumi atena ase na ɔmo ato aba anaa? Ɔmo ato ɔmo ɔmo ara bɛhu kwan bɛfa so ɔmo bɛyɛ saa adeɛ no. Ei, ɛneɛ baabi wɔ hɔ a ɛbɛtumi aha adwene o. Nti na kyɛ sɛ ɛsɛ ɛnyɛ ɛnyɛ wei nyɛ Wei nyɛ ayi a ɛyɛ sɛ yɛfa no kakraka saa. So ho, ah, because yɛato aba, in the first place yɛato aba. Mm-hmm. Aha, nti abatoɔ bɛyɛ mbiem. So ho. Mm, sɛ ɛno no ebi a bɛka sɛ ɔmo a ɔmo pɛ Kwame no sɛ ɔnye ni anim no, ɔmo mpagya ɔmo nsa. Ɔmo a ɔmo pɛ Kwaku sɛ ɔni anim no, ɔnyɛ chairman no, ɔmo mpagya ɔmo nsa. Ah, well, ɛnti na meka sɛ it depends on committee na ebi wɔ hɔnom a wɔyɛ ɛyɛ simple ɛyi understanding ɔte ase because adwuma baako na na mo ba bɛyɛ ɛyɛ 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 asɛ nti efe ne unit no ɛyɛ unit ɛpàtó ate ase okay nti sɛ unit a nti sɛ mo nyinaa mo yɛ ɛyɛ baako pɛ ɛnti sɛ obiara bɛtumi ayɛ chairman no ɛma chairperson no but wate ase nti ɛno nkyerɛ sɛ ɛha no ɛfa position wɔ saa yi no ho nti a ɔmo a unit no committee fɔ ɔmo bɛ handle ɔmo wɔ saa issue no so they should be able to sort out issues whatever mpatwa ɔte deɛ meka no sɛ oh okay aha nti no aha saa na teɛ nyɛ ayi kakraka biara ɔmo a mbɛtumi ahwɛ ɔmo ho na ɔmo ayɛ ɔmo adeɛ hmm. because eh, ma, ma, ebi mate bi sɛ nipa no ɔmo wieɛ no ɛna ɔfrɛfrɛ nti ɔfrɛ wo a na waka akyerɛ wo sɛ nyame yɛ adom a yɛbɛhyia na sɛ duru hɔ no sɛ yɛhyia na sɛ. eh, yɛyi chairman no a support me. Na wei nso afrɛ, ɛduru sɛ yɛyi chairman no a support me. Ɛna ɔm baako frɛ eh, baako, na ɔfrɛ no na ɔse, ah, me deɛ me mate sɛ sei wo a wobɛnya highest no ɛna wobɛyɛ chairman, na frɛ a wofrɛ me deɛ, me nso so me na menya highest, me nso menya chairman yi bi a mɛdi, adɛn nti na wofrɛ me? Nti eh, saa na saa na hɔ deɛ no akɔyɛ o. Eh, well, but but me de eh, deɛ menim ne sɛ wɔn nyinaa hyia so ho wɔn nyinaa hyia ɛtotɔ nye telephone so nkɔmɔ sɛ support me sɛ as chairman ne ade ade ɛna me me kankan sɛ obi wɔ hɔnom a ɔna nya highest vote no but onni leadership qualities bi a obetumi alidi committee no. Ma o obi wɔ hɔnom a ɔna nya ɔna nya least but obi wɔ hɔnom a ɔna nya least vote but ɔna nya least vote no ɔ certain leadership qualities a obiara anim wɔ community hɔ so ho a ansa bɛka ayi a wɔn nyinaa wɔn nyinaa nim sɛ o nipa tuma ti deɛ odi anim a na ɔyɛ chairperson anaa chairman a nka ɛbɛboa committee no. Ɛɛ ba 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 Mr. Obeng ebi soso a ɔno no a wanya highest no ogye die sɛ obetumi ahandle eh, committee no anaa obetumi ayɛ chairman na obi nso so wɔ ɔno nso ka committee no ho ɔno nso so susu sɛ ɔno mmom na ebetumi ayɛ chairman deɛ wanya highest no nso susu sɛ obetumi ayɛ baa bi a obi na ohunu sɛ ɔno no ɔntumi nyɛ ba ɔno ohunu sɛ obetumi ayɛ. Iye sɛ ɛɛ sɛ ɛba ne saa ɛna meka sɛ deɛ wɔ deɛ wɔn ara bɛhu kwan bɛfa so a wɔbɛtumi anya ɛɛ ɛɛ wɔn chairperson anaa wɔn chairman because chairman no and that's not the only position ɛwɔ ɛyi no mu so chairman wɔ wɔn bɛtumi ayi secretary wɔn bɛtumi ayi ɛɛ organizer treasurer wɔn all those positions are there aha nti nyɛ. Compose sɛ kyenkyena nipa tuma si ɛsɛ ɔyɛ ɛyi other positions are there so why do you fight for other eh, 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 one position. Sɛ chairman no sɛ mu odu chairman no mu odu. Oh. yes. Chairman no mu odu. Yeah. Emu. Yeah, eh, the, the fact that sɛ emu odu no doesn't mean sɛ mede ka ka sɛ Obi wɔ hɔnom a, ɔno ɔkare ne ho hwɛ a. 90.7 FM. Wahu, ɔkare ne ho no, ɔbɛka sɛ ɔntumi nyɛ chairman no. Ebia na members no pɛ sɛ wɔde chairman position no ma no. Okay. Ɛso bɔn sɛ wɔde ma no a, na ɔtwetwe no so, oh, dabi fa ma nipa so asi. Wahu saa situation no? Ae, ɛno nso wɔ hɔ. Ahaa, good. Nti wɔn wɔn kare wɔn ho hwɛ. Kare wɔn ho hwɛ na ɔfo sɛ ɔbɛtumi ayɛ chairman no a. Ɛna it's like wɔn hyia nipa baako ti propose o ee ee chairman position deɛ yɛn fa ma nipa so na si. Ayi. So. Ɛɛ ɛno deɛ etumi kɔ so paa wɔn hyia ya obi tumi propose o yɛn fa chairman no ma so ma si. Ɛma nipa so na si ɛɛ nti no nipa wɔn yɛ nipa num nipa num na ebi a. Ɛɛ, emu mmienu na aka. Na agya baako aka akyire. Mm-hmm. Ɔno de ɔnsɔpɔte obiara. Mm. That kind of thing. Sompa FM. Aha nti ɛba ne saa nipa baako na aka akyire no wɔn ti bi sɛ oh na wo de ante hwee ampe o. Mm-hmm. But ate attention no ɛno sɛ ɛba ɛyi vote a ɛno nso count. Okay. Aha. Sɛ you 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 refuse to vote. Mm. Oh, that kind of thing. Uh-huh. Okay. Nti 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 deɛ mepɛ sɛ mehu paa ne sɛ electoral mm. commission mmara biara nni hɔ sɛ yɛto unit committee wie a deɛ wanya high vote no vote kɛseɛ no ɔno na ɛsɛ yɛde kyɛ ama ma no mmara biara nni hɔ. Dabi, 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 dabi. Ɛno ara na mpɛ sɛ. As far as I know deɛ, as far as I know. Okay. Ɔmo ɔmo hyia na ɔmo yɛ ɔmo chairperson. All that. Okay, mate. Eh, Mr. Mr. Obin, eh, Sompa FM yɛda ase anɔpɛ. Yo. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, sompa. Okay, nti Mr. Obin Amoako Henry ɛyɛ eh, Eh, Yisi boss wɔ Nkoransa South Municipality ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Ata nti na wano gu asɛm so. Mm. Yɛbɛsrɛ sɛ school feeding deɛ sɛdeɛ abɛnyɛ bɛyɛ ɔresɛte Ghana ɔresɛte baabiara nhyehyɛ ne yie na yɛhu sɛ rat race no akɔdi wɔ hɔ nnuane nsa aban no na ɛbɛ provide nnuane sɛdeɛ free senior school aban no de ba no adwuma na yɛhu sɛ mpɔ de ba yɛ still koraa yɛwia still koraa yɛyɛ nti Ghana no deɛ adwuma sɛ ansesa yɛ adwene a Ɔho, yɛa yɛn nuanom mma, yɛa na mesusu sɛ wɔn nso wɔyɛ saa, meyɛ nso yɛ sɛ wɔn mma wɔ sukuu mu hɔ. Wokɔ sukuu mu paa hwɛ aduane a, nti sɛ wosusu sɛ wonni saa ahoɔden na wode bɛyɛ no a, nkɔgye, efisɛ nkwadaa wɔ sɛ wɔdi aduane a ahoɔden wom, na ɔno nso anya ahoɔden. Na afei obi fi sukuu mu akɔ fie no, na ɔde yadeɛ na ɛkɔ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ abɛn wɔyɛ sɛdeɛ educate foɔ nso kyerɛ wɔn adwene Yɛmfa mfa the right place na yɛhu sɛ nnuane a yɛyɛ ma yɛn mma no sɛ wɔn yɛ yɛn nuanom. Yɛn nyinaa Ghanafoɔ, yɛn nyinaa nka yɛ nuanom. Nanso sɛ sika pɛ no, sɛ sika nti wɔnwe ne nua ho. Sika nti, sɛsi a no koraa no, obi nkyɛke obi. No anso wɔn deɛ wɔyɛ nyɛ ne sika. Ɔno sɛ ntumi nyɛ nso ano akɔgye kɔntragye no abɔ n'ani ase. Anwa mo na ɔbɛyɛ anwa nim nam nka ho raw saa nyɛ mo papa nso. Enti yɛbɛsrɛ sɛ aban sɛ ɔyɛ a, na hmm. adwuma nti sɛ wontumi a, ɛne ɛne yɛnkɔ ho, yɛmfa ma de susu sɛ wɔbɛyɛ. Nti yɛ mentality ne deɛ yɛansesa deɛ a, ɛne ɔman yi deɛ. Educate African foɔ kɛn, wɔn na wɔn yɛ adwene. Reforms, wɔn reforms na wɔn de baeɛ. Adwuma na wɔn yɛ adwene sɛ na meka no. Sɛ aban bɛgye atum na yɛahwɛ ne yie a, ɔho aduane a nipa di kɔ ne yam deɛ adwuma ɛwɔ sɛ ɛtumi hwɛ na yɛde ma deɛ wɔbɛtumi ayɛ. Sɛ aban no so na ɛde nneɛma no bɛba a, Wɔmfa mmra na yɛnhwɛ so, yɛhu sɛ yɛa yɛ ho adwuma, yɛa nso so yɛ tentan, yɛa nso so so yɛ ho nso so yɛakɔ nkoasom. A berɛ sɛ yɛnya independent, a aban bɛyɛ adeɛ, aban adeɛ nti, wɔyɛ ayɛ no partisan, womu organizer de ahyɛ ne nsa, ɔno ara na ɛdi dwa no, n'ahoɔden nso nso nti aduane no sɛdeɛ ɔsi yɛ no a ɛbɛso nkwadaa no ɛna ɔyɛ ahoɔden ahoɔden biara nim. Akwadaa no bɛdi awie no sɛ wɔduu fie na ne yam retu. Na yɛwɔ sika nti yɛ deɛ mma nso kɔ private school, school papa yɛsusu sɛ ɛhɔ deɛ wɔbɛnya aduane pa die, just imagine. Nti deɛ ɛdeɛ ɛnyɛ wo yɛ ɛnyɛ wo dɛ mfa nyɛ wo nua. Nti deɛ wɔn ka no wɔn yɛ adwene, yɛn mmɔ akyire na yɛnhyehyɛ no yie na yɛmfa nhyɛ baabi pa a ɛwɔ sɛ yɛde hyɛ na nnuane no nso no sɛ aban na ɛde bɔ o, sɛ education foɔ na ɛbɛtɔ o, nhyehyɛe bi a wɔyɛ adwuma ɛbɛboa ma school feeding no atena hɔ na nnuane ayɛ no papa no adwuma ɛyɛ sɛ ɛbaa yɛ aboa paa. Ama nkwadaa bebree ani gye sɛ anɔpa wadwade na wɔkɔ sukuu at least ɔkɔ ɔbɛnya biribi kakra nti ne maame nya one cedi bi sɔpɔto no a na ɔde ayɛ yɛn nyinaa yɛafa bi mu da nti sɛ yɛse yɛyɛ adeɛ adwuma yɛnyɛ ne yie kakra na yɛn nyinaa yɛyɛ ɔman yɛyɛ anuanom baako yɛbɛsrɛ paa nti me ne wɔn yɛ adwen sɛdeɛ wɔn ka no reforms no deɛ ɛho bɛhia paa ɛbɛyɛ. Ɛɛ bɛma. Adwuma Ghana hɔ ɛna wɔn bi di agorɔ paa o saa school feeding wɔ adwuma sɛnɛ atɛɛ ka no me deɛ me me pɛ paa deɛ adwuma sɛ nka aduane na Ghana aban provide sɛ sɛnea yɛ provide senior high school no ɛsɛ Ghana aban provide because sɛnea na eh, papa yɛ kan ɔno no te hɔnom na nipa no yɛde de nama no sɛ ɔnyɛ bi a bɛyɛ sɛ na aka sɛ bi a yɛde ama no bi a bɛyɛ 4 years ɔnwɛ ɔno ara mfa ne sika nkɔdi dwa ɔkɔ market hɔ a nea ɔno pɛ na ɔtɔ ɛna nea ɔno pɛ na ɔtɔ no koraa no sɛ sɛ ɔntɔ adeɛ sɛ nka ɔtɔ no bi a 20 cedis no ɔbɛtɔ no bi a bɛyɛ 5 cedis. Maame ananso me line no yɛwɔ bɛyɛ sima num bi wobɛtumi afrɛ na wakyerɛ w'adwen eh, yɛbie lines no atom 05989942. Nti adwuma kakra a mɛka ne sɛ mede nka ɛbɛyɛ nka aban no amprove akyɛ aduane no ma ayifoɔ no na nka wɔn ano aduane ma nkoraa no because adwuma sɛ na ɔka no wɔkɔ sukuu mu aduane paa na bɛka sɛ banku a na ahwɛ nkwan paa bɛde bɛdi banku na adwuma koraa rebɛho nti sɛ wobɛkɔ wobɛwɔ fi wobɛwɔ fi na wɔ akra sɛ wokɔ sukuu bɛsɛ aduane wode kɔma wobɛyɛ dɛ ma wobɛyɛ di a adwuma yɛ awerɛhosɛm paa nti yɛserɛ Ghana aban ma n'ani mmra saa school feeding no so paa na ɛno so hia. Yeah, good morning. Mpacho, wo free radio no ho kakra. Wo din ni baabi afrɛ fi. Hello. Oh, too bad. Ontimi anya so 0598994994 eh 994 0598994994. Yɛbɛsrɛ wo fra wobɛn radio a na watwe wo ho kakra de ama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte wo nka yie. Yɛmfa wei. Hello, good morning. Okay. 0598994994. Aha. Mind you. Nti adwuma kakra a meka ne sɛ. Ghana bɛma n'ani nkɔ saa school feeding no ho because adwuma ka Ghana yɛbɔ no nyinaa fa kɔ hɔ o. Fa kɔ hɔ paa because obi tumi tena ne fie na wa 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 wɔse eh, wɔn na ɛhwɛ nkwadaa wei school wei wɔn na ɛno aduane ma bɛ nti wɔn ara de ne sika yɛ dɛ yɛ kɔtɔ wɔkɔ fifiri nɔɔma na sɛ wɔtea na wɔkɔ firi nɔɔma wɔ market ya na sɛ wɔde ba na wɔse ebi a 4 years nyinaa mebɔ ka 1 billion a adwuma sɛ Ghana aban na ɛbɛtua. Ghana aban na ɛbɛtua de ebia mekasa yi kura no saa 4 years nyinaa sika a wɔ spending no nkura ne nkura no ebi kura mekasa no nnuru 200 million. Ebi mu so kura wɔ hɔ a wagye school no ba ɔnoa aduane no. Wɔnoa aduane no koraa. Ɔnoa na wakɔgye ho sika. Wahunu nti yɛbɛsrɛ sika ba ɔnoa. Yɛbɛsrɛ sɛ nka wei no aban bɛtumi provide a nka ɔno ayɛ dɛ ɛmprovide aduane no ma bɛde bɛhu sɛ aduane wei di a wei na provide nti ɛno nkɔyɛ nɔɔma nkoraa no, unlike sɛ nipa no na bɛkɔ market akɔdi dwa no na ɔno agye ne sika na sɛ years, some years ne de sika no ma nipa no na nipa no ba na sɛ wakɔ wa spend 100 million, ɔka sɛ wa spend 200 million a na ɔgye sika no fi hɔ. Yɛ Ghana sika na yɛsɛ no kwa na wagye agu ne bɔtɔ na wakɔdi ne kwa. Ɔhunu nti yɛbɛsrɛ paa saa adeɛ wei deɛ ehia sɛ even kora nkora no adwuma meka kyerɛ sɛ schools no koraa bi no koraa na yɛ free education koraa na yɛde yɛaduane ba no. Hello, good morning. Fine morning, adwuma. Yeah, Alhaji Bayerɛ Gogo, yɛnti o. Adwuma, mɛda sɛ watoma ama mi saa akɔnyɛ yi. Adwuma, ɛmu sɛ mbɛhyɛ ase afiri me nua a wɔne no wɔ studio hɔ nom no. Masa, wonim sɛ ɔman Ghana tam bi a yɛ a meka m'asɛm. Deɛ ma ɔman Ghana ɛdi yie no nyinaa no, tam bi a mention biribi bia mmara. 90.7 FM. Mmara. Mmara na yɛagya ɔhyɛ de ato nkyɛn. Ɛno na ɛdi ɔman no nya. Aban no provide aduane de ma schools no a, ɛyɛ dɛn a sɛ ɛbɛkɔ akɔka temamufoɔ nsa. Nyɛ saa? Yes. NDC na wɔso yi. Wobɛhu na NDC ne ba na ba hɛɛ da aduane ma ɔma ɔkɔkɔ no a. Ne mu mmienu gyina hɔ na yɛbɔ aduane no korɔ no de ba fie. Last minute no, ne mu mmienu na ɛbɛsan complain sɛ aduane ɛni yɛ schools mu. Abra nipa no a wɔbɔ korɔ no no yɛnim no. Wokɔ kɔteɛ na nanso na yɛkyi no koraa no a, na ɛyɛ asɛm no kɔ dɛ fi sɛ yɛma asɛm no yɛ hoo haa. Ɛho animguase bɛka NDC aban nti, fitiri sam. Ne mmom na sɛ yɛn Wura Nyankopɔn yɛ biribi biara mmienu mmienu, ɛna ɔyɛɛ mmara de maa yɛn nana Adam sɛ woyɛ sei a yɛmfa sei nni o, woyɛ sei a yɛmfa sei nni o. Saa aman a wɔdi yie no nyinaa no, yɛde mmara ne nhyɛ na ɛyɛ adwuma. Ne mmom na sɛ mmara ne nkwa yɛ nhyɛ. Ghana mmara nko ara na ɛyi so, ɔhyɛ nni hɔ. Te sɛ kekekeke wɔn pɛ petaake ba no, asɛm bɛ hoo haa mɛyɛ te no wɔ mframa so no, saa nipa no yɛnyɛ no ho sɛ mu a, ɛbɛma no bail. Ne mmom na sɛ asɛm huhuu kuntan na ɛsɔ nipa nya bail ba no a, kyerɛ sɛ asɛm no sɛ ɛho ho anamontuo pa a, asɛm no bɛyera. Mate, meda ase. Yɛmfa wei. Hello, good morning. Good morning. Mpakyɛ wo din ne baabi afrɛ fi. Hello. Hello, good morning. Mpakyɛ wo gyina so. Hello. Yeah, wo din ne baabi afrɛ fi. Mekasa fi bu. Yo, man ti o. Eh, deɛ moka no nyinaa no, ɛwom paa. Na Ghanafoɔ binom yɛ aborɔ. Obi a ɔyɛ saa no, ɔno nso bɛkɔ akɔgyina baabi aka sɛ, ei, Ghana man no deɛ, ɛnyɛ koraa. Ɔ, nti ɛfiri yɛn nnipa no ara yɛ suban bɔne a yɛtete man no mu. Nti sɛ yɛanhwɛ ansakra yɛn adwene, anyɛ nneɛma nyinaa yie ammoa a, Nyankopɔn nso nni mmoa biara bɛboa yɛn. Ɛfiri sɛ yɛn yɛboa yɛn ho a na Nyame bɛboa yɛn. Enti nhyehyɛe pa a ɛrekɔ so no, ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa di akyire na ɛma nteso a ɛsɛ yɛn nyinaa bɔ mmɔden sisi yɛn nneɛma so na yedi dwa no kama na yɛdodɔ yɛn ho na yɛyɛ biribiara ne sɛ no kwan so. Ɛno na ebetumi aboa man no. Okay. Yo, yɛso yɛda ase. Yɛde kɔɔso no bɛsi ha. M sɛ yɛbrɛ no ayɛ bi. Yɛbɛkɔ dwa so. Na mmom God is Great Information Center, eh, wadamfo no, Bomini. Ah, ɔsɛ ɔtie yɛn dendenden. Oh, okay. Yɛnkyia no. Yɛnkyia no. Wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. God is great. Wayɛ adeɛ. Ɛda hɔ da biara. Oh, neɛ ɔyɛ great. Ɔyɛ great ampa. All right, yɛbɛkɔ dwa so 21st Clinic, the sciatica experts. Ɛnɛ sɛ wowɔ stroke, diabetes, afei pressure, yarewa biara, na mmom sciatica deɛ wode kɔɔ deɛ a one time. Ɔne Children's Park no bɛn Presby Bank no direct opposite, 0540 311 311. Anɔpa yi nso yɛmfa aseda mfa ma St. Mark Natural Health Clinic foɔ sɛ wɔn nso kura yɛ mu a ɛnɛ dwoa da adeɛ kye bia dwumadie yi ɛba w'akwan mu nti anɔpa yi sɛ wotie me sisi yadeɛ na ɛtete wɔ typhoid ne nyina bɛrima ho nsuo wɔ fam na mu nsan yadeɛ bi a aba wo so hepatitis B w'ani ɛna ɛha wɔ ne nyina tu mirika ntɛntɛm na kɔ hɔ ba obu nsa no ma nkɔ yie kɔ nso a wɔn bɛhwɛ w'asiesie ayi yadeɛ no afiri hɔ ama wo laboratory test ne nyina pregnancy test ulcer typhoid Blood group, wokɔ a yɛbɛhwehwɛ wo mogya mu ne ahu mogya kuo a wowɔ mu na ɛno nso ɛboa paa. Nti mesrɛ wo a scan ahodoɔ nyinaa nso yɛyɛ wɔ asoɛeɛ ofiri dwada kɔsi memeda. Hwehwɛ yɛn neɛ Desmond store New Market Nkoransa ha na yɛbutuo nnɔnson na yɛahyɛ adwuma ase. Yɛbɛpoma yɛn nnɔnum anwummerɛ. Frɛ mpanifoɔ na deɛ ɛha wo abrabɔ mu no yadeɛ mu no fa dan wɔn 0592 928 786. W'ayaresa ne Y'ahyɛdeɛ no nti kɔ na wɔn nsa wo yadeɛ. Wasɔre anɔpa yi wobɛdidi na baabi a ɛsɛ sɛ wokɔ na wokɔdidi yɛ Perfect Kitchen and Pub. Ɔwɔ Y junction no so hɔ ara wɔ Nkoransa ha. Baabi a VRA foɔ no akɔ no, aha, Y junction a wokɔ Techiman no, hɔ ara na ɔwɔ. Wobɛkɔ no, wayɛ aduane kama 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 kama. Kɔ na kɔdidi, di aduane pa. Deɛ ɛkɔ wo yam no, ɛno na ɛhia. Ɛno nti sɛ wosɔre na sɛ woanni aduane a ɛyɛ papa a, nkɔdi magi magi nnuane. Kɔ Perfect kitchen, ɛhɔ na wɔyɛ fie aduane paa de ma nipa die. Nti wokɔ a fufuo, banku, ɛmo, jollof ne nea ɛka ho nyinaa wobɛnya bi adi kama kama kama. Wɔyɛ adwuma firi anɔpa nnɔnwɔtwe kɔpem anwummerɛ du baako. Ti dam biara aduane wɔ hɔ. Na ɛfiri Monday to Sunday da biara wɔyɛ adwuma. Frɛ 025 60 31 0 901 025 6031 901. Anɔpa yi Bɔgye Bɔ Venture nso ɛfrɛ ɔse sɛ yɛ sikasɛm nko ara deɛ a bra hɔ na ɔmmoa wo. Eh, Bɔgye Bɔ Mobile Money, SIM Registration, all network ɔyɛ ho adwuma, eh, Voda Cash, afei MTN, Airtel Tigo, ɛnɛ Vodafone so Telecel nti no ɛho nsɛnsɛm nyinaa fa kɔdam. Bɔgye Bɔ ɔsan yɛ agent ɛma saa banks ahodoɔ Fidelity Bank, nti wopɛ sɛ obi account Wowɔ sika da w'account so wopɛ sɛ oyi bi wabɛpie Nkoransa south na wopɛ baabi a wobɛyi no a kɔ Bɔgyebɔ hɔ Eco bank mu nyinaa Access bank nyinaa Bɔgyebɔ yɛ agent ma wɔn nti wɔn nsɛnkaeɛ biara no wobɛnya wɔ Bɔgyebɔ n'asoɛeɛ Bɔgyebɔ Ventures ɔsan nso yɛ agent ma Gmoney Zimpay enti yɛsan tɔn ɛyɛ online application de ma colleges of educations 90.7 ɛna FM. afei universities Hwehwɛ Bɔgyebɔ akyiri akwan na wɔmmoa wo Nkoransa Old Market Aborosan Old Market Aborosan Adwira kwan so ne NDC pɛti no na ɛdi animhwɛ 0248 0894 63 Bɔgyebɔ Ventures sɛ sikasɛm nko ara deɛ a kɔ hɔ. Wo yare na wo yareɛ no doctor sɛ ɛyɛ kooko W'ankasa wohu sɛ kooko no reha w'adwene. Afei wo sisi na ɛyɛ wo ya. Wo yam atim. W'aduro yɛ 3A Co Capsules. Ɛno na ɛyɛ kooko master paa. Nti sɛ woretie me na yare a yɛfrɛ no kooko wɔ ebi wɔ wo so, afei wo sisi na ɛyɛ wo ya, wo yam atim a, wonom saa aduro yi a, ɛmma wo nrane, ɛmma wo nkɔ sɛbi wongya wo nan pii. Na baabi a yɛtɔn aduro biara wokɔ a, wose ɔmma wo 3A Co Capsules, kooko master no, woka a ɔbɛyi bi ama wo. Ɛboa yie. Ɛma wonom a, haw a ɛda wo so, kooko ne sisiyare nyinaa, ɛbɛtu aseɛ koraa. Dani Herbal wɔ bi, Misty Herbal, Sompa Apedan. FM. Wowɔ Nkoransa a, Adu Agyei, Asomafo, Aduanaba Pharmacy, frɛ 0546 107 107. Saa nso na anɔpa yi, kuani a wotie me, adupa aba nti pɛ bi pa nanso fa kɔsi wo kua. Sɛ woadua ɛyɛ aburo, beans, anaasɛ cashew deɛ a, Ɛnneɛ na mesrɛ asɛm dɛ, wo nso a woyɛn mmoa, nantwie ne mpɔnkye no nyinaa da, wonya Vata 05 organic yi bi de fra wɔn nnuane a, wɔbɛyɛ kama paa na wo nso w'ani agye. Nnɔbaeɛ no nso a, ɛno nso wobɛte ne dɔ sɔ. Nti aseda nkɔ mfama Divine Winners Company Limited. Anɔpa yi sɛ wopɛ yɛyɛ nnuro bi akyiri akwan a, Francis Tawia Agrochemicals, eh, Nkoransa wɔ ha na wobɛnya bi wɔ ne hɔ. Alpha and Omega nso wobɛnya bi wɔ wɔn nkyɛn. Asuosufoɔ monkɔ Owura Ntwibu Asiako, Ayerɛ Dɛn nso na Gya Sɛe wɔ Tuntum. Ne dodoɔ mu deɛ wobɛtumi afrɛ Divine Winners foɔ 0243 852 751. Afei Doctor Oboɔ so atena ase. Wonim sɛ Monday to Saturday nɔnso bɔ sɛ kim na ne doctors no nyinaa yɛ krado. Oboɔ Herbal and Medical Research Centre, Adehyeman, plot number 91. Sɛ wowɔ kidney problem, afei typhoid, nna mu nsanyareɛ, eh, wowɔ ulcer, diabetes, pressure, ne nyinaa no, wokɔ Doctor Oboɔ a ɔbɛboa wo. Wo a woayɛ kɛse dodo na wopɛ sɛ wo so te kakra, afei wo ti ɛbɔ wo gaga, yɛ wo ya, eh, ɛno akyire no wopɛ a wowɔ, ne nyinaa no wɔ Ɔboɔ asoɛeɛ. Na deɛ wayɛ bi da no, na ɛka sɛ ɔnyɛ bi ntoa so. Dr. Boɔ ɛse frɛ no ɛwɔ 0249 761 508. Kwabis Educational Complex Nkoransan no Magazine Techiman kwan so na wobɛhu Kwabis. Ɔsɛ bra fi crèche ekosi senior high school. Na senior high school abatanfoɔ na wɔfoɔ momfa mo mma no nkɔ Kwabis na yɛnkyerɛ wɔn na afei wɔn ntwɛn nso na wɔn ntwa no kama. Senior high school courses ne nyinaa, general art, business, home econs ne nyinaa yɛyɛ admission egu so a ɛkɔ so. Junior high school 1, 2, 3 transfer student so yɛgye mo nti mo nso yɛnyi mo mo nti Kwabis deɛ wokɔ a library nneɛma bebree, books bebree, wobɛsua adeɛ no. Afei education akɔ n'anim, wotwerɛ nso a wobɛtwa na biribia nso akɔ nka. Wofiri akyirikyi nso a baabi a bɛda no pɛ sɛ ɛyɛ bɔda ne nyinaa akwanya ɛwɔ hɔ. Ɛno Nkwabi Senior High School, Center of Knowledge. Gye number yi na frɛ mpanimfoɔ no ɔmo mmoa: 0248 876 028. Yɛnkɔ Nanama One na wokɔduru Nana One hɔ a wose ɔndress wo, nti wokɔ a wose, "Nana One, maba, dress me." No ano sɛ ɔdress wo kama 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 kama. Mpakyɛw, deɛ kyerɛ ne sɛ Nana One wɔ nneɛma bebree, ntadeɛ. 266 3264 na ne Nana One akasa. Ɔyɛ ntadeɛ mu doctor, nti wokɔ wobɛhu deɛ fata wo na wasiesie wo. Ɔyɛ ntadeɛ mu doctor, mede aka ne ho. Doctor Nana One. Doctor Nana daaba no saa na sɛ nneɛma nkɔ yi a ɛnam nsan yadeɛ bi a mesɛ dandifoɔ de nnuro bebree aba mmɔnten so. Dandi Multi Mixture, honam nyinaa na etutu obi da sɔre osimi nti bi o maka maka mpam ne nyinaa ne honam no agye agu, honam no yɛ ne ya. Mesrɛ wo, kɔpɛn dandifoɔ nnuro bi na no nom. Dandi Herbal Mixture no nso no, wɔn mu a ma mogya ntumi di afiri saa ne ma de abɔbɔ mpo bi ahonam anim a wɔakyinkyim no nyinaa de sane ma ahotɔ tumi sɛ wayɛ fresh. Dandi Antibacteria nam nsan yadeɛ biara, STCs ne nyinaa, ɛno nso no ma pepa no koraa. Enti Dr Dende, ɔno na ɛda Adom Dandi Natural Clinic ano. Nkoransa wabi asoɛ no bi ɛwɔ ha, yɛbɛhɛn center fi dwada kɔsi Memeda. Mo a mowɔ Takyima nso, Takyima Kɛntɛntɛsi rank hɔ a, Grace Hospital kwan ne so. Enti mesrɛ wo, Amama Dande wɔsɛ berɛ fiada ɔba ha na wɔn ɛkɔ hɔ munya ɔmo ayaresa prɛko pɛ na ɛdɔɔso. A wobɛduru ne nipa gu so mametaabea mametaabea taakum no yɛ mmarima deɛ tumi bɔ adwuma. Ne nyinaa fa dan no n'akyerɛ bi no wankɔfa kwan nkyɛn ɛɛ obia sɛ wɔmɛyɛ adwuma ma mɛkyerɛ ɔha bi ama Energy Commission foɔ agye no atom, nti ne ta records deɛ ɛdu twam. Nti mefrɛ wo a ɔdi asɛm bere ɔkɔ a ankɔ yie, nanso ne nyinaa adwuma deɛ ogu so. Baabi a obɛdu biara no kanea no sɔ, nti frɛ wodiifoɔ na biribiara ni a efie no nsɛnsɛfa dan no DSTV installation nyinaa nso no wɔyɛ, multi TV, electrical irons no nyinaa sɛe a fa kɔma no na wɔrepɛ no fɛfɛɛfɛ. Wɔdiifoɔ Engineering Enterprise busua sika nna ne fie no yɛ wakɔ agya hɔ ɛna obutuo, nti ɛba no afrɛfrɛ bɛtumi afrɛ wodiifoɔ na waba abɛyɛ wayare no ama 0245 537 094. Yikyerɛ Herbal Center, ɔsɔfo maame ɛsɛ bra na ɛbɛgye Osmond Bone Herbal Mixture. Ɛno no ɛboa wo ɛma wowɔ ulcer, ɛwɔ ulcer, afei ɛbo na ɛyɛ wo ya, wakyi ɛyɛ wo ya, ɛno no ɛboa wo ma ɛtu aseɛ. Ɔsan akɔfa ma Malamix ama Osmond Malamix. Malamix no wontumi na ɛnidi, ɛno na ɛbɛboa wo. Afei woanya typhoid, ɛde bɛboa wo. Na deɛ ɛde twam koraa ne spiritual cream no. Ɛno no sɛ wososo da yɛ basabasa, wo sikasɛm nkɔ yie, awaresɛm ayɛ basaa, woba Sompa FM ha a, yɛbɛyi bi ama wo. Frɛ 0246 7753 19. Lawson Herbal Center, the Virgin Doctor, ɛne ɔno deɛ aba fi sɛ ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo bɔ adwuma nya asɛm ketewa. 25 years ne abasobɔ deɛ ɔmo agye bebree. Lawson Delayman Capsules, mmarima na montumi mmɔ adwuma no mo no nom bi na ɛbɛboa mo abɔ adwuma wɔ mpa mu de bɔ so atim kagya na ada yɛ yɛba no saa na kyerɛ sɛ w'ani awue hyehyehyehyee. Nti Lawson Delayman Capsules no bi na gyina wo nan so. Lawson Law Care no, ɛno nso agye abasobɔ, nti nam nsaeɛ bi a hɔ ate ne candidiasis no nyinaa nso no ɛyi no firi hɔ nom. Lawson Herbal Product ɛho ase da adeɛ in kind, ɛno ano sɛ wɔbɛfrɛ na wokɔ pharmacy bia mu so a Lawson fo nnuro yi yɛato apete a wobɛnya bi: 0242 133 577. Rush Energy Drink nso nom bi, apɔmuden wo nsɛm ɛbɛkɔ yie. Trillion Industrial Limited fo na wɔde aba mmɔnten soɔ, nti ne dodoɔ deɛ wobɛtumi afrɛ mpanimfoɔ ahoma yi so: 0322 1908 77. Nnwumakuo yi ɛna ɛboa yɛ mɛ n'adwuma da yi adeɛ kyɛn bi adwumadie no dade nyinaa ɛba a wakwan mu. Nyame nhyɛ yɛtiefoɔ nyinaa na ɔnyɛ mo kɛseɛ. Nti adwuma yɛapɔn, yɛkyerɛ tiefoɔ nyinaa. Alright, yɛde yɛda atiefoɔ nyinaa nso so ase. Abusuafoɔ, ha na yɛde adeɛ kyɛn bi asi nansa na no Dr Lawson ɛwɔ line so, nti ɛne